Tania so on twisedu enitina na Krobea Asante ya dance on fefo nyina mu aboa ne de nan kese atia video so a sa ehwan woto ato akotire pomponi so mo ni premiere tentene ya pekora wona no brode enye peda wo yuasi wansane asi ye behwe de owi abrewa nkuruma na sa wotena sise ya ne otumfo opem so wote kokko so ene na hemfo kwa biti se ofen so mahene na wi afia kenten ya otoso miensa nso atutu ontoma asase se wotie awie apetebia nitriya no kwadidi a wo sia so no bofo na sa wotena sise ya menem mfefo abochenku ewe yankasa no ma ho asase esi etie na amo fire kajagum na yetie awie sabre yama adofo ne adehye nyina ha emma obi biara nso afrenhia pa aha eye OTEC 102.9 FM sunie na ebra na wiedu se sabre yagie adwa na yede Asem Beba Dabi dwumadie no besom dwumadie na da ne da yeka se eyade sua sabre kro na amu nso san so yade kira no nti na awie yahie ye besua de na ya san so akere ye ho ade dwumadie kro ya ye die yi oye live ewo YouTube ne so de hia ne se ko YouTube ne so abehwehwe OTEC 102.9 FM uko YouTube ne so a eya hwehwe OTEC 102.9 FM na wo hwehwe na hunu a eya subscribe to your page no eno beboa ema da ne da ye hwedwumadie no asese yi a ensem wa ye de nam emfonyini ni videos ahodo a ye de nam wo de wani krotua wisi besem bi na wahunu de eko ena ye benada bosome kroida tosu dunai emfimpinu ene aduonumu ene ewei na dwumadie ye live ewo GN radio so sabre wodom fire wo ho afi dache hima radio so ewo Denmark sabre wodom so fire abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio nyina so United Kingdom ena Kings radio ewo Paris France abuchimani mu odum nyina biatum ya wo fa dwumadie ne live adwenkyere biada wo ewo nsem hodo a yede ba ne wono o de be man yen ewo YouTube na se o de live streaming no na wa comment o comment a yen sabeke beje ye bekan amo manfo nso ate won nso wadwenkyere sabre kro na emu na Asem Beba Dabi before number no eye 0244 211 772 0244 211 772 o de adwenkyere betumi afa ho yen sabeka ye beje ye bekan amo manfo nyina nso ate won nso wode ne mprempren de ye cross over to Asem Beba Dabi kas ye bopno ne so na ye hwe awiabre mu ensan hodo egu bema ne so na ye mfa nsom na nakwase wusu achan ene ni nua ba kwase agi wa akode ye papa bi aye krado kwase nsom ene dai Asem Beba Dabi kas ye pono no so no ensam dodo na ne betwa amantimfi na de edimu akotre ebi enesa ye de ani ebekire bogoso ya eno ewo atoye emantemu Madam Abigail Blessing opon post ni bi akwakoshe ne ba wanya emfie dunson nyinsem ekowi ase wa mana dura mana nom amanka akoda na iwu na wakwakoye case de ama posifo ya Asem no police case no so onti ase ne enti ase china ara wosam bi asi ewo dompa se eye Cape Coast ene takwade kwantempon no so amase ye kasa ni paduasam yensa wonom ayenyamedia ya beko nyina hi ya ewo atwemamponua mansirinum na nkrafirwan mo eba atrese ewran mo mienu bi akwakowi abosom ama bosom no boba akwa ahwosi ati motorbike mienu bi so de akwakobom ewo apoye mantemu ama sebre wonma no muchu moto ni nyina wom so atoanananom owura bi akwakwa no Viagra de yede ma aya ananhwe na mofro wo ho ne bi ama ekowi ase enane na fuwa miensa ntem niye ne be ma na gina so yire nkyese ya enya ade a atimi adwo afofro bi ka wenum ho ne de besomo na wonum a esituare wonum so wa obi pi kwosoro mo nhyase na montie ne yie pa na mo nhyane so wo hia atadwi sam
eye kovi organic tiger nut powder atadwe samu ade abadwama so ebebo o kama ama wo yare wan ne nyina eso ate ade akofam eno achi wobi a waye kese amara bro so be se o kese no wote so shape yayi etumi yi ne ho a eno so ya atadwe sam na radio hia eye anopakoko anase ensuo de dede wutimi de gum na wakan no mama na fra no wadi wo penso a obetumi asesa de aguwa no mu a no amoko ne nyina etumi koma ne yeye vitamins ahodo ogwom eboa ni padua no ne nyine mu ne titiro ne ma wono ma nkoda no fo no nufusuo no behye kama akoda no betumi anom bi be ma no so ba obebofa ama bibia koyie kwadu sa heba center obehu no so me makro na so okopatase a ABC mat ewo ho Fredmans ewo Dr Mensa Haji Aisha ewo poku trading nchen wono mu a wo fata pharmacy wo bekwai na wisdom amache ewo tech junction wo senka for heba so aginadwa ewo abepo junction akwa abenya biato monfra ewo 0240 602480 and 0206 335311. Vitamark aya no ne aya aduane esan ya aduro mesre wada wonya bi anono mo ate ne betimi aboa wo yo ma wodo bebrebe ya Vitamark no ya wodo bo choko ho yankase koko ne de aye mo amunim koko no ahone ne a ewo mu eno da nchen a Vitamark energy eno so ebi ho nom wonum aho be de se konkomafo agyan no ena Vitamark chamber eno de nkwada no mo de o ena wiai mesre wo katra wo ma mese won to bi mananom na onom a obeba nwuma sebribi ene obeyi AA nko a wonfa FIFA mafie FF no wonfa mafie de berada ena fe Vitamark banana eno so honom yankase kwadu ibi ena ye de aye de papa enya gro ena wiai so ba no bibia manu bibia se Vitamark eno nko na me kanfo de ama wo supermarket bia ene so to bia ya tonton no ne ewu bia no wo de akwa na wabusa se Vitamark nti ena onam onsa ebetimi akabi nwakwe we se nom ena omobo yan ama Asem Beba Dabi because ye boy yate on penten kwa edi amamo awia brei akenkanfo ena awia yi ayeme nana kwasi wusu echam me nua ba papa bi aw kosua eje wakode afa ya de bre na Asem Beba Dabi because ye bo no ya kyerkyeremu edi amamo Asem Beba Dabi asam no anya ba empane se kwan war me ahina ekowie e waboboa no enti abaduru ha de kan na wase ye kan na yamfa Asem Beba Dabi kase bo no enko bogoso na bogoso ewo eye atoye emantamu na nkre firu no eba etrese ma me bia ni din ene madam Abigail Blessing opon ne ba abawa bi a okosuku ya wanya ba ebe se emfie edunson oposi ni bi akwakoto na yasidonko ama ekowi ase abayiwa no akwa akwanyam na onyem ya sabe mbradu asasa akro ofie dunsum ke bia gobeti mikra mpa awam na yeye ena posi ni kope pumpra wisi e bi de nkyene ni na mane ma bi frafra mu a de ma akwada no sa akwada no wonye no onom na nkanyinse no emra ave kowi ase a akwada no sofa wo sofa enya asam ketua ama ne maami ani din ene madam Abigail Blessing opon wakwa report asem no de ama posifo sa posifo enchi sa posini no nanso besi na ma no gusu ameka sai posini da se na mhodo ma ma ne metri so tese omumra ena ne mpadi mfo so hwe no na madam Abigail Blessing opon se won tiase ne entiase china ene edua kora obebo asem no ayere kompon kron ye kwa ma no so na ya ne madam Abigail opon akwakotwe asem hu nkomo mama wati yanka OTEC FM so ne akumase yamwa ha ade oba Asem Beba Dabi kase eboso wadi kafra so se posi ni watimi adi posi ewo oba na yase kafra pa bai wadi posi oba na yase yo wada uroma wonna wakwaye akwada ne maame asam na nkasa no esi sai oteni sai me wo ye no mo fam se me ba ne yare always na me catch am to do mo no mo session no me catch madam is no fan go hospital and some about the fam na omo ko lo munya ni test my enje the test dim no mo ka se onye na mo fe mi try assassin meeting na omo see the way we say don't see and faka ma se mi ami be fan school mo de be fi na me see okay omo mi sano because na me say bia yes mo le bia that me nto mo bi sa nimpa na onye mo ye one ne nyam tradition e ko ye no na so mo di tie ni principals ni o mo share na mo say ni pa ko na nyam no e police ni na o wo bogoso
no about police making. Police is an in the teaching. Make me pay police. In fact, Miss me. Now, the one assembly, nobody can call report in the assembly work. Second D, call for police station that. It's a honor. I'm going to call, a command police for the same. My acronym, I'm in only. It's a one woman now, I'm over Cassie. I'm a police men in Nanya. Oh, man, it was 3 weeks ago. And so now, it is I don't know who to sign now. I'm man who to sign now. Now, one nature national, one nature national. So, many more didn't come up police station, but me said when I'm a bunny see any. Now, I say, be when you're partial stroke, be a dear when you're alcoholic syndrome, in whom there was so. Woman, I didn't point to me, you're one nice or call. Let me catch a police with my medical report. Now, so more up and down. No, as I'm to connect your matters, so more up and down. Let me show you to say, Mom, my man, may be a Memphis. Because me to me, because the Medina could be a me one, a dear quiet so, and yes, a baby, and will. You see, a one or call, and a part tax. That's in the morning. It's a police for me, Casao, Reading Commander, Mrs. Taku, catch me saying, the work on PM. About call the Jam Pecan, and fancy. The Nico is here, and some movie a year. No one else to call or call. So many got to try na HD. Yamia the mental thing one of the minister Kakra. And now the buying and coyeta. One funny is the get the bear 1 week or hospital. One funny is the Mukapa, Kaya Bonia, Obao Quapen now. Baby, I'm finishing the old school, a choir of Papa. Did me Fakaba, a boy, Miss Mrs. Fiacra, no alcohol. Sasa mami sadia wusi chirechire mu just posi eno akwa akọfa posi ni ba ede na nyem amma na duro enya sa na se ukru police wo hefa na ukru police se asaba no ka fa asem no ho asem ne se boy ni ka chire police police okọ no ka chire mo se enya ne ba ye step daughter guy almost fair guardian police ni na wa fa oba na nyem no na ko fun so catch omo won say ni step daughter aha nti yes ani nti omo ni ndili mi no mudi mi dili because me ne maame sana semla ko nti na ma ukru police atwe ne ho afira asem no ho na na ai so omo any question they don't ask because me na me call you be omo no bisam I see what's one money post in na tie post in your friend say police ni no ai they was obanyin si amana duru ma asema ba friend Lance Corporal Emmanuel Alodi Lance Corporal Emmanuel Alodi okay na ehi na sa kita hodie yi ekoso na okosra oba no school mu ana sa efie na muti mu na yeza efie onje omo so mo vacate kakra for Christmas na mu ho no aha jimi wo me yedmo baby so one ma befi it is a court na me kunchu kwa me kunzo no so kwa napa so no so kwa na chese na okuni na oba no anya fie sei 17 years na mututu na no no wose Lance Corporal sign wo yi free mu wone da ampressai o si miensa mi pacha enti na fie ho no ma na ya no mudi sa agro no ana bia o si tu fie ho ena ba konsuye baby ho na bro bi amisi hotel bi o no de ne ko oba no ne ho susu sa ya Lance Corporal betimi afa ne sa oyara akobo ni maman asemo bofo su ni maboa ya afo mami wadi wadawro ma se dia pa na apese aposifo panimfo ye na Lance Corporal wadi nsamoni omutimi che no baby I'm running down mon fans that's what I want. The civilian a year, so I don't think so. Best spend. Say, when a civilian a year, you're more than the fashion.
omunya ne sama and I'm so nimra and if me pregnancy ni the aba and it's 7 to me to first when raping and the side in the queer back when raping there I don't buy it do not a criminal abortion so it's criminal offense so basically out one is to cry and not go tell their command so we are coming out any who for football or any sudden and this is a padano or him saying send the team aba do our him doctors ni nekai woman yama yan hwe bibi kakra o ka say positive for padi for baby ade ne to e da no mo fan to asem ni si ya di be sen ne pa chose e si ya di be sen last year December ni mu woton ne si ye ne pa chose yes e ko be 1 month na say ya omo twentwa omo na say so ko ba say baby a wo pese mra no omo de to no man fan to a e die na ade be ye landscape pray me so omo anya me so me boni dia me maka o be boni dua me boni dia ku oh na say we dia dachi bi obetima ya wase o me Asem Beba Dabi because so we person ni wo yire ya wa wo be say wa wo mienu okay enti dia na obegbo no nsuo be na ade be bonu dia Asem Beba Dabi me nsuo nsuo moro o de dia na be bonu ene bi okwa ofa so ye de dia me fan chen ni kwoti no de yes ade me hu be me de be fa wo se dia yin ni kuli be ma no de yes ade ni kwoti no de yes ade me hu be de be fa eh what about dia yin what about se bia na o de be ya dan ana wetimi nyuso ontimi se on fan ko ye bi ba bio na just welcome no prekon ana odo kuna mano ene masem nyawo bitim yo Asem Beba Dabi asem na nya aba Asem Beba Dabi kasi ye boda wase hello ya da se ene won kire ma wode amaye abusuafo madam Abigail Blessing opon ene yete ne nka no odo na ne ba aba yo awanya mfie dunson landscape bi akwahye ne nyinsen ma na duru e ma nyinsen no aseye ya wo se sempadinfo anhwa amfa to ba bi wo so mo de to de a ene akura adwen bone ba ntirim a woto ngum man ne be ma no obedi de odi bidie awusiofo ye kodom passe eno ewo mfimfi mantemu arahosam ya yensa kan firi ho eba ekiro se ese ye kasa nipa duasam yensa eno mmoja akato go na sa duasam yensa no akoda botofo abako wono afiri wanya afe baako kora wono so eka hu biasam kasa wahwere nananom ewo nsedo na se wati nananom arahosam sie na homachi yen wabra VIP bus mienu ekokahia ye na baako registration number eye GR 5704-18 na wono no efri takrade ebesen akọ enkramantemu ene se wo yesu wo kwa akoyi afa kai di nanim ho se ne bi obetumi akọ ntem brantem dwumadie ene se wode kohia no yonko base ya ne registration number eye GN 3780-10 na arahosemi CSA no dum jadwumako no bo moden a ya won mokọ hokọ ye bi de boaye nanso ne nipa duasam yensa ne de won mo antimi anyomokra ansanso amankwam biem na asam no eka ho bi ama yensem training set kwaten woni dansini ba ko ko hwebie abonkomo moma yentie no no ba da red bus you overtaking no ashwan or you overtaking at the cost of overtaking the driver didn't hear apply big try to always be avoid it here then to bus riding to the side of another from the impact is very big. After that, I had to call national fire service and then police, ambulance to come to our aid. Initially, I started with a status and a team to afford the answer. Roma food by and then fire service was constant communication. I had to later, my police was by. We street when the car became ever tall red one agent. So I said, but nobody and cash. I only came and fell, and I'm sorry. Sorry about yes. By the not driver into red car driver or Tawa or me because so new here and that is why I started. Then I did confirm on the 29. The only call hospitals for treatment here means me cut a if you want to meeting for the I cannot test that fast.
but many who are become a party or get up in the book up with 29 concern. Yes, me and water and I was it. I only got I wasn't with war. Yes, so I left us a bit touch of that. As we go to the grand, not to us from hospital. I was your 4 way a year dancinia. I was in my sea year a 150 mantemudum personal, what church mu a day a tray. Yemfri ho no mai ne yemfa Asem Beba Dabi because ya bono enko nyina hi atwemampo nua mesrimu ane ade mo aduro no na awura no mieru bi no mo ho aba asem baako ene eye Kofi Kenneth wanya mfie aduanan baako ena baako nso ade papaya otawia na papaya otawia ne de ye wowani ye wa witness ya ena okro ne o mo de nsem paka de nya asem ketwa wo ho ne atoa no omode abrew saa na woni saa Kofi Kenneth akom ho abom akwakowi abosom ma saa abosom no saa abosom jaru pa bosom kakarika bosom mu Samson ama bosom na bo Kofi Kenneth ahwosi ya bura ama sese no ba bia woda no enya asem ketua se stroke na aya nu o se yafu yade na aya nu o se ne se na atu o sa ya din o tese amanfo dwene ho a omoti ase a enye yie e wokwan bia so na eno na Asem Beba Dabi kase yebo yeti asem de ase da bi wedi ye nyentra so kra ya ne Kofi Kenneth maame ya ne din ene maame ama mra ebekwa akobọ nkomo na yabusa se anyam bia ne ko ba ne sen ene kwa ye den ana ono so wo kiremu wode a kire se sao ana abusuafo ono so wote no na kame se hwe a bosom no omususu se agudie bi ho anase ska akọ bi ho ena ema omo ekoye saade no na nipa wade adwene ne baaye so omo nko wi abosom no eye papa yaw tawia wono na waye owani no wona de adwene ne baaye se Kofi Kenneth mo omo nko fa abosom no na so omo nko to se so ko mo kosum no so omo kaye den yo ya akwa akofa sa ansem we nyina ede aba OTEC Asem Beba Dabi kase bofo atia bisa ene agoro no nanke pese yakwa ahoma so na ya ne Kofi Kenneth ne maame ya ne din ene maame amamra ekwadhwe enkomo nenso no yensa enyanka no yensa kana dachi bia no yene no beba nkomo afa asemi ho motorbike mienu bi akwakohia ewo nyinam eno ewo poye mantemu ama sebere wo mienu nyina etinananom na de dinkan no esiye wabra articulator truck bi na apakisini babie ene se motorbike baako wono na nipa eteso na ese omuye nipa mienu ena no moteso ene se wodimri kantente ede kohwemuo amunum ho no ade na de na wotwie no wono eye nyamedia na mmom nipa no watie kire ne de otumi enya ne nkwa ba bia woda no ani ayeden ne etoso no so esi wankase enyinamu side ho no mo a ya eno so semeka se nipa no wotwi moto no ye friend say ya otwumasi wono so aye nyamedia na asasemi enam so ama National Road Safety Commission wo mo de abatudwa akire se senie moto enkwanhiase bia do so wo Ghana mamu no eya akwakoye asefesem ene ahomechesem ye pa na so hwe afie twa mu no a every January ebepem October no enipa makomako ahanum aduowotwe enkono ena wo na motorbike so eti nanam ewansie do na sesia no kura no ekeka kọ ya mfi champion mienu ene aduonu yewuramu yi wo muguso da wo mu eti nanam wo mu besere sesia sene omanfo binum adi moto aye wo mu business a wo mu ye no ano eya ye denti sen kampanyfo bam no mu hwe ne yie epen pomasibra ebeboa amagana yakon akoyanim ye forma ne de ani extra kofodia circuit court bi no omako asetia no omako asetia no omo kire se eye maami bia na woye na asini ya sese waja na asidi okona homegye mo nya bia se efie aduoson miensa 73 years wono ankasa aboapa afa bread ibi ama ne nana ya wanye emfie edu baako wodi bread na sunsu na nim atete na nim what sese sadi wasi apira kwada no abusuafo wodwene ho a wote ase a enye yie ne nyina agina se ochire se akoda no osu awaka ade asi wodum a oba abedie akoda no de sugar akwakoguma na asi kire akwakogum afadi na wonte ase ene kan ho bie ya ema woye akoda no esa enestina gapo ena wobedere ko gina akoto ase ebre koto asese wontua sika cedi apem ahenu 1200 Ghana cedis se wanya ntua de a ene obekọ akoda adabampona chi emfie bebe bosome be nsia na wade aye emponkodwuma na ofirimu fia sa nyambra nsam na ewurukasem no enya de obebiew ewokwan bia so na wokiremu a na jase yade bia sa akwada yi a anei wodi bread atete no frafra no
nyame no kwasem nie na ono ankasa ne na maami ameka na asem ya sebre kwato atwa sika bi se ontwe wanya obekwa akwa demo no yesi se diabetes bi wono so enti oka ozudi si honom se adwo kakra na chesenka wadi na no obi ahudi ya ne nana ye ofri suku ba ye ono so yesi da bi ekwamode no enti wati bi di hwa ya do no ehu saade no enhye da anye de elno okohwie esikyire edugu mu ene ne wotiti bi di ya ma no ho eto no enti wa bra ne nana yi eba ya okwakofa aduane adie sabra huja hwa na adi aduane wakra wo fi ha na adie anase kura na adie anakrama bi na aba bedie yese wa de yira ye pa no kwansin enti e kan hu bi ma ne epae wan kwate a ne nana ne sei wono ededi ye fi se na ekwam ede no ne no ana ofre ne maame ebo na mane se de akwada no waye no na ngwafre na bo na mane kura mpa nka janu ai na ebufuo ba ya okoto bread ewa abontimu hodom edi betete akwada yi asesei akwada no ba bia oda no panifo se anu odin na posifo so odom a kire se asem wese no won besomu papa pase beye na asotwe bia se fata bia no endesi na gapoi otimi ede amano Turanchi mabuafo de atodwa kire se won mo mote ben Tano River no won besere pa won nya hweye esan se ba bia nneoma keka kono ani akwakoye nyan de ama won se ensuo no won betumi anobie abusuafo putupurumu ye kɔ ahoma no so ni akwakodi nkomo ntia kwasi obesuma mame yo masom afena yensa ka mame amamra ya ne ba akwakowi abosoma abona hwe ya se bra asem na akoye den no mame amamre anyway ya mo ha o ade ba Asem Beba Dabi kase ebo so take fam so na waduro no yo me pato majo so yo na de na besi a oba Kofi Canet woni papa ya otawia ya wono de oye hu ani omakwawi abosoma abo ba na to ho no esisan de tie ne se me ba no ye mom na bosom ne we fie ana me ba no na oteho wona da ho esidan a wodam ana papa ya tawia na wokɔ yehu ana kwala ne tɔne nsanti de bia ho na okɔtɔ nsanom ho na okɔnom nsane saa wokɔ na mbande na hyɛdem na ɔma ne nsananom enti ohunu ade no bosom ne sesi wona kyese wohu sɛ ade ne esim ne nyinaa no eye gold ne si wo ana ɔka kyɛ akwala ne sɛ opane cho bebere saa ade ne yɛtɔ enti ɔntɔma no no ɔmo nkɔtɔn ne sika wo benya no wɔde bɛba no wɔne meba na kyɛ akwala no so anya so ɔde no ɔpagya no ɔde maa no ɛda ɔpagya maa no da no ana yare yɛbɔ akwala no ti akwala no yare abusum inum ni me de minim sɛ meba yare me de ne kɔ hospital me yɛ na duro me yɛ sɛ na we na nadamfo se wɔn de ɔbɛkɔ mpai bɔ na nadamfo ne kɔ mpai bɔ ɛna sɔfo baa ne ka kyɛ ne sɛ boy na ɔbaa ne ho mpai mami amamra efiri ahmano so na ye betwen I know say ye nya no kra no a akra wo beto aso efiri ho no se asem ho de ano de ne papa bosom ye nwia okwa wi abosom ama se ebre bosom no ene na edi asie enti ye nim sa daate bia se so sumpa akra wo beto aso efiri ba bia yakwa akoduru na kwaso ya abusuafo wei efiri atoranchima boafo won mo enchen no mudi aba na won mo kire se articulator truck bi akwakonya nkwanhia ewo Tano no so ho no mo ama wabra articulator truck ni nyankwanhia no na woso ka battery ena na edekọ enti battery ni nyina ehwiegu ensuo nim ya asai nsuo no won besrada womanfo ye omote ben eye Tano nsuo no won mo watachiman Tano so dua ya nkwanta bechem ne potam won mo no omunya hweye pa na womunya ensuo no nom animanim ye kosise won betumi aye nhwemu ehunu sa fedie ensuo no mote se won betumi anom na wo hwe ka batteries na egum no a enam se battery no acid wo munti asai nsuo ndada enti emua ya no won mo nsuo no nyina emu nkuma na yakese pinua na ewuwo enti no se mo ampo awudi a na kyese enipa enomo a anhwe de sunsunso ebo ne beba wo mo sere se enmanim ye de won ma hyase eye hu bibi se ne ye beya nsuo no bete ama de hye no anom enti enmanim ye no a ho asem anya meto odwan de wo mesra de hye no a se wo munya nsuo no nom se ne ye beya betumi aboa na ade hye bia ekra enso enhwere no medemo ko Mexico emanum na Mexico manum na asam ya bi asi ewo honom na Ghana hadma memfa ne se yebo Jeffers P capsules ho da wuruma mema monnom a na mo ho aye dendende se twentwe ompam kama okon smooth kakra no owura bi de ono de akwa akwafa no work up ho na enya sa adure na meka ho asemu me de meka Ghana de no
sa viagra den bi ya akuafo edema eya anadwie ndi anadwie no no ma fefa fo mo ho a nkwadene nko a owura na kwa no bi sa wanya match bi anka wo kwa akobo na match ya wo kwa akobo ne se feli yo se ye den yo wo no sa viagra yi pe enane ye kwa kudonsu be mai so de gina wo se yire nchen he abusafo ade na gina ho yire nchen ba ko yire nchen mienu yire nchen miensa enene na fuo miensa akwado be ma no bremo na ebremo so na Europa se ya kase ebesusu a ebe se free studio ha sei ka OTEC reception hodom asem na no odin ana omodina ko asipiti na omodina ko duru asipiti no ana mpanimfo ebo eye amane sei nyamia no kwasem nie wo wura no asa omidia na nko pese wo ye enti ono viagra no motro ene na akọfa sa asem de aba enti twa na twa se e wo so mo ye na presa na a presa na omba ya no so no chesa no kwa akudonsu ni kwamu kwadu no enti ni ba akote so ade ne bewu ewu a na wadwunsom asem a asie e wo Mexico ememu no wie adese mama ha na braba me kwan ama Asem Beba Dabi kase ebo no ye de asie ye mfa se de asie e ma set bat ya bani Evans Isaac Insia Foster Bright Asare eja Sam wode no na kodwa apia eja won bibidie eja akobema ma omusuan centradie OTEC FM ha obonyina beso emu bi na Asem Beba Dabi kase ebo yi yetime ede eba ye some of our penny of John entry boss yakon labo akenkanfo enawia yi ayeme nana kwasi wusu echian meni nua ba papa bi akosua ejewa kodie agra ya kan ya wodi yo nsem ho asem ba ko nsem ba ko akofo ba de hye ba bia na ye betwe aba ye behu de ebesie mo ko fam na yesu egotie mate munim ka yesu erimutie mate yada monsoma se awiabrei mu ene sompa moaba na moaba besom ahaya 102.9 FM OTEC ena afidie no eda mutie na eye Asem Beba Dabi ni dwumadie ya ye de sumo edin kai hye ne nso se sabre premo no ato apamu ene eye benada eye da fofora awurade nyankropon na hyehye esefata se bam ena abam yadi aseda bema da wo 360 capsules awiei otayachi sayensom agbeve herbal hospital eya asoye ya wodi wani be kire na wo yade ho nsam de waye hwehwemu aboa wo ena police ni na duro no eye imboost herbal mixture obenum sa duro we bi ama aboa wo ama ne pa akoso oni padua ni mu ena ban herbal center enso eya asoye ya won de nompe ene nkasemu dwuma ena odie we nom ni poti ya afo awiabre mu kuta yen se yemfa Asem Beba Dabi dwumadie mesom na kaisha de so se dwumadie ne yestubi ne live ewo YouTube ne so obekọ YouTube so na waseche OTEC 102.9 FM sa waseche huna eya subscribe to page no eno beboa wo ema videos ne pictures a yede nam nyina no wodi wani krotua wisi besam bi na wahunu de ekoso ewo oman mu ene bia obetutu anamo ediesi but in the meantime ma afidie ni na haya na me basisia hello your friend is of mama na Hayford me yen century me say actress and nyuma hodo pii ekeka ho and na madwumadenti mapo me den ho hia me papa na seba mapo me den ho dia eno ane Jifax mixture bonje Jifax mixture nti minisisi yare bia eye so flexible baby I will beto afa bia mitimi gina pabwa tenten so just say Jifax mama your best mu ankasa minia bema ebema wo so wa ye bema mapa senti ameji Jifax mixture tumpre kopani say eduro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won soom ena ye ne frenchem kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jifax mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana akwala onyenya emfie dumie Jifax mixture pa
Zahara Missane ni G capsules. Anamu yadi nyina be jane. Oh, come on dear. Menkasa come on na mebo. Me dear come. No kweni. Mimi aba akokora fi school abama. So mi hu no ne so atwe na me de na ye o. Na white ye o. No amsa no kasa ase. Ohu bi se ka no. Mama no so akoto bia no. So de ba ko bi na no. Ba so tie. Don't ye expense na ina gulo kakra. Na jo so na watching me. Na be so na you tell me free na afi so obey share na de munia me ya. Adu muni sim kakra. Ba na me so he. Ba no se kulo ba mo te ba wona na mi. Ba be so no me mo se don't ye ba Tata Zahara Missane ni G capsules. Anamu yadi nyina be jane. Zahara Nrupei ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future, where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Never be my betting so mame. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment with the true ya. When baby na ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin. Ekuafo awakọ fuoma banu wabre. Afrafo awakọ epo abanu wabre. Edwerifo awakọ edwoma banu wabre. Adrobafo awoyi gears ya drive wa na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo the wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me de bi ko twi ho nyina na dwo ntam. The wood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchine beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense wa beka ho. Ahwade immune system o Nyankopon e de wura ni padua no samwa ye ho ban no. Enna sa wonom Imbusaba Mesa e pagya immune system na bribia. Ya yare antimiu. Sese die amanfo dodo no a na di Imbusaba Mesa do ne ho adanse ye sen. Enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so. Ene nyarewa kese enka ya wuti ni din ene ho ka. Na yemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho. Enna wo mpo a omu wa nyarewa ne dada. No omunom doctor enro no enom Imbusaba Mesa no a emomo ahoden pintin. Ya wo munti mpo se yare ahye omu ho. Imbusaba Mesa ewo kanshi ene o maimu babia yeto enro. Etufo mfre 0246 208496. FDA ahihye se adwade nkrato imu ade atomu se ye. Eji, Mississippi. Emwa na mekwachi ehme. Ma betting so edimi wi. Oh, kafra nkum yaw. Me brana boa me. Wo de ba na wontumi kura. A Marylife Spine Clinic. And what I'm call you? A Marylife Chiropractic Clinic. One February. And yes surgery some kura. E kan ho se ya na me wu. A Marylife. Obeboa wontem kura. A bad neck pain, hand pain, waist, tight, foot, and shoulder pains. E wo mu a ya na wonsa ana wonan so entity. A better paye kotodwe. Wonai ana wo hip yo ya. A nerve problem. Entinu hiamwa. Me stress to me ba. A bus stress management, scoliosis, spondylosis, nomni adia. We hear Dr. Ademafo. We hear a Marylife Spine Clinic. Dan Suman, Ave Maria School Junction. We be in Side Pharmacy. Kwasenso, Kwadaso Estate. Mango down. Oni Abofra World and a bone. First 0559 724464 0559 992655. Marylife. Obi benya
mua na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wo hia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema wo benya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi o. Asem Beba Dabi. Hello. Good morning. Good morning. I'm from to say Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana boko there. What part of wine? Oh, sister near land in a bridge, sister near. The same on cancer, black and car will be out here. I had about the asset. Will you black? No more. And it's a car about to do Dana. No one said to Yaka. But wine. Oh, 102.9 FM. In a bridge. Sister near London also. But and the man makes us say, and then the man, Panama, Papa, Munja. When you are human, Munja, what's I? I know, because I said, we had a send you. Hey, oh, my touch. Hello. Yeah, blah. Oh, I did blah. Go ahead, you are over. Go ahead, you are. Oh, blah, I you. Sing them way down my power. Oh, Brazil, come on, side, my car. You know, be a pampa. Be a pampa, and Jamma, why, dear Manjama, said no, yeah, and wrong. You over the year. Na say which I will say Ghana and Yaman Yamresa will be neck a crib now. You say, yeah, overboard you. Opening. The Ghana and one nice as you will be down with your boom with your kunkum rough. Oh, Lam Pancher, why? Just like someone say, I'm son, Nanta Franco, every you can with the Salam at the Joa. Men now watching. No, then I'm Pancher, why? The papa. It is so friend and study Jimmy for the Anya States, Canada, Bermuda, and Tessa. There's a Jimmy for the Amo from Noma did you moan? Aye. And yet the Niasi, why? What say? Baba, with Swati, with Tito Pampas, I'm a bit Jaka. I'm working. Why, I can carry a chawo. A radiator, Kenya, Samayanti. I can catch a babus Miasi. When I'm a since me, Bekayo. And on a Sawama. Sawama. And then Uncle Papa, I'm your bon quabo.
within the year. When Yamimu Yanko to Bonso, Badia, when you're ready. Ogun Trade upon your Domancoma, and then Yanko Kwamia Sasura, Ogumi Yami and no Brian Sucom. When Yami Yami and Yawani Yami, among some of Yami, who told Sona Warrior, what a Yami when my pem. Yeah, I got my pem, that's it. Yes, I got my pem, and then Yanko Pony when my pem. Yeah, I got my pem, that's it. And then Yami, dear, Radia, what a Yami when my pem. Asem Beba Dabi. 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 OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Nyaminu nena munra na juno. Oda ya wansolo. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Anso anatuya not in a suma for frauds from me. Thou muchiti say, I feel there when you're before. Okura Bansiri, Okura Bodia, Okura Motuku maybe. Yeah, when you did the so say, I feel there when you're before Papepi. Afe eba ne say no de fu a wosi ka papi asitam papi atwa afesu ehia farem fu no utumi wum petuya yasi anatuya na wasure kuma bitwa ne trompense hia ya anu ati wa bafam wonsom akwa kodadin yasi anatuya na wasure kuma bitwa ne trompense hia ya anu ati wa bafam wonsom akwa kodadin Amama nyanti asie bi zanti asie nu nie adia ewiase yemfa sika ntono za de kro no wudi sika bo ho bane a enye ye da biara da na yemusa ye ho se anyanyambia ede bain ne wawiase a yemfa sika ntonti a yentumi mfa sika mo ho bai eno ne ade baako a mebusa o na awia yi enye bibia na wiase wo betumi di sika to ebi enim frema ya hombe yemusa ya hu o se enfrema ya humi senkamita bo ho anke betumi atua kada enipa enkwa ekuta yeni anyanyambia se yede ton ye ne a enke betumi ato ana woni anke bia wo sika de enkam wombre a enko betumi asa akokasa woto foforo nanso enam sewurade nyankropone anhyehyɛ ne senti no enye saa ena etie ade baako esefata se nipa hyɛ ne nso no se ade a yemfa sika nto no saa de kodia no wudi sika bo ho ba ne enye yeda biara da awiabre mu mumma yemma yenyina yanho afiri se wiase nipa binom ede won ho ato nipa binom nso so se wode wo ho ato nipa so a twere konkro ni se due ade baako esese nipa ehye ne nso no obi wo ho anade wone so nyina ne se wono ankasa ne nua bi ne papa bi ne wofa bi ene wode ne wure akwa hye ne mu enti se nipa ni hobie wu a ode ne ho ato ade bi so se sa de kodia no eni hobie wu a ne nipa no waye mmere asan ye mobo ewa asase so enti enipa emfa wo ho nto nipa so ade baako esese nipa hye ne nso no awiabre mu mama yenchiachia ye ho ne ma ye nyina ye ho a ye ma ye nyina ye ho nso afrinhia pa e de ba 102.9 FM aha eye OTEC FM so awiabre mu yenya hia yi na waka ya hye ne nso se eye Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom da ne da ye ka
ɛde kyerɛ yadɔfoɔ yɛtiefoɔ sɛ dwumadi a yɛdie yi ɛyɛ adesua saa berɛ korɔ na amuo nso san so yɛ adekyerɛ akora mpɔfoɔ awia yi maaha Krobea mɛgye so menia ompom te sɛ nyame ne mpa ɛbɔ ho yɛ papa ewiase ɔse onue nipa a ɔde ne ho atu nipa oh yeah nyame akasa afa ɔse onue wana wɔde wɔn ho to ɛyɛ nipa ɛsoɔ na akora wonim sɛ ewiase no dodoɔ no a de sɛdeɛ anwum no ɛka no na eduru baabi na wonam baabi na obi gyina sɛ ne bo ana obi emmua deɛ a na saa nipa no ɔwɔ deɛ n'ani da soɔ na ni ɛda soɔ nyinaa ne sɛ bu a wɔmmua deɛ no ofi sɛ bansiri bi ɛda n'asen no ɛno na ɛbɔ ne ho ban ɛdeɛ no no ɛma ne mmua deɛ ɔkasa kyerɛ panin a ɔkasa anyhow ɔde nsa si ne bo efi sɛ ofi sɛ yɛatete no yɛde mɔtɔ bi ɛhyɛ ne widiem yɛde bansiri bi anaa kawa bi ɛhyɛ no no ɛno na ɛbɔ ne ho ban akɔla ketewa bi mmua deɛ wɔ fie ne maame kasa kyerɛ no a n'ani nsɔ no because ɔno no fi sɛ honhom bi a ɛte ne mu no saa honhom no ɛna ɛbɔ ne ho ban eti nya deɛ a ɔbɛbu adeɛ na akora adeɛ baako a ɛsɛ sɛ nipa yɛtumi hunu asase wɔ so sɛ deɛ ɛbɔ ho ban yo sɛ ɛyɛ kawo sɛ ɛyɛ bansiro sɛ ɛyɛ deɛ na ɛhyɛ wo a ɛbɔ ho ban no a hu sɛ onyankopɔn sɛ enipa yɛnkwa ɛna etia na aboro so nkoa no aduoson ana aduowɔtwe ɛdeɛ fa no sɛ nyame ma wo 70 years ɛnɛ yɛsua de nipa tie ne ye sɛ nyame ma wo 70 years o de kɔgye bansere yɛftetew yɛkawa sɛ obi enkum a na yɛmfie aduoson ana aduowɔtwe nyame de ma wo no sɛ wonam 60 years aka how many years ɛwɔ nim okay yɛma 70 o wɔnyɛ mfie aduosia aka how many years o de obi enkum obi anya hwee na 10 years na wo nim no ɛmfa sakra okay efie du na aka wɔ nim wɔnyɛ 50 years aka 20 years bayifo ni wiase kaka nkum obi ma otuo obi nya hwee wo de yakeka pensem fansasi wobo na kyerɛ sɛ waa ne waa sɛ wɔnyɛ mfie aduonum a na memba yɛ mfie aduoson me ka kyerɛ aka 20 years na 20 years no sɛ wantimi a anya bibi wo den de 20 years Krobea aha ɛne enipa ɛsɛ sɛ yɛ ma yɛ adwene ba yɛ ho sɛ yɛ ne yɛ ho okay yɛda ɛnyɛ banse na nyane yo woda wɔ hɔ na wɔbɔ pitiri na sɛ wo da kwa bisa wo sɛ kwan bɛ na afa so a woda ɛno ne asɛm kwan bɛyi hɔ ne bɛtɔ sɛ na me hwɛ TV o me hu yɛ asɛm ada wonim kwan yɛ fa so da yɛ wo hwene deda wo hoho sɛ wo hwene so sɛ bi deɛ bi a ɛkwan dam fama nam wo gya wɔnum wo ba wɔnum na da hɔ nanso nyame bɛbɔ ho ban ɔn sa kwa no ɛnwansena kɛkɛ ɛnwansena o ɛfa no tim ɔtwahwe okay as that day no ɔde bɛkyerɛ no sɛ makɔgye adeɛ wei ɛna ɛba mu Krobea ɛma w'ani ɛnna wɔ bi so na sɛneɛ kɔnfɔ nantwie bodua anka ne nsɛm no saa na nso wɛkɔ ɛwuo no deɛ ɛda hɔ ma yɛn na mu Krobea yɛnka sɛ ɛwu akyi atemmuo ɛda ɛno yɛ nana mpɔfo barima ɛna moatene nka no adehyia 102.9 FM OTEC ɛna saa bere yi a yɛka sɛ yi mutie yɛn live ɛnso ɛwɔ afidie yi so ɛna utie yɛn no na hyɛde nsonso bio sɛ dwumadi a yɛka sɛ sɛdeɛ yɛde nki aka no sɛ dwumadie ne streaming live ɛwɔ yɛn YouTube hɔ na saa dwumadie yi wadwenkyerɛ a wowɔ no wode afa YouTube aba deɛ di kane a yɛde prapra yɛn pradwa a yɛde yɛnkɔ hɔ na yɛhwɛ ɔmanfoɔ nso nsɛm a awiabrɛ mu wɔnom ɛde aba ɛnso ɛwɔ ha yɛwɔ owusu banahene ɛwɔ ahoma ne so ɛwɔ YouTube ne so ɛna wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna awia yi wɔne wabadwafoɔ ne wapamfo ma yɛmmɔ mo aba so na yɛnsrɛ Awurade Nyankopɔn ne nhyira ɛnso ɛmfama mo you are the man with a vision montɔ nkɔ so ana monkɔ so na tafo ahemborɔno mu Rita ɛne Ken Promise Mama Lee ɔdom nyinaa sɛ menka mfa nkyerɛ mo sɛ ɛgye tuatoɔ afei na na free man so wɔpakyira mbatu akye ase ɛna wɔkyerɛ sɛ ewiase abrabɔ a yɛabue no matter where life takes us baabi a ɔbra no ɛdeɛ bɛfa biara no always pack a positive attitude adeɛ sɛ sɛ ɔyɛ no sɛ ɔbɛda subampa bi adie firi sɛ subampa a wobɛda na die no ɛno ɛna ɛde wobɛnante ne maame adwoa mmoa ɛwɔ pakyi number 2 ɔkyea no Nana Krobea awiabrɛ mu ma yɛna wase DJ Margarito original chase me nso bi ne mabadwafoɔ ɛna awia yɛnso abiebiem
ya yenso yemfa dwumadie no eni agro afa Yusuf Islam achibonka ono nso si akra ya Krobea Asante woni wabedwafo nyina ma yema mo akwa abai na yenkamfa nkyere mo se eyeda foforo awurade nyankropon ya ye enra ye kona ye nim se ye beba ene yaba na wabɔ ye ho ban ede yaba yedana se Antonio Ponso wa Argentina eno kire se eya another blessed day nanana yenso yeta wachi pia mo ntonkoso na mo nkoso enim wadwuma pa ene adwumaden a mo bɔ Mustafa Sayid nsu ni osi akra ya Krobea Asante we ye the Tuesday's edition of Asem Beba Dabi na mo ntonkoso na mo nkoso Justice Jamel Sayid Antimeri Onyamios ene abedwafo nka ye nyina nana Krobea chia wodom mame Kwadwo Ponso kire se akra ma ha o na akra show ne de yemfa ni agro ye do show ne pa na mo nkagangum KON Stome Ventures for yenso yaba dem ewo mazin ha ena Comfort Abu or say akra ya Krobea Asante have a glorious day na ene oba kewa yenso ye wa ha ye biebie mu pa dia to YouTube ne so ena dwumadie no ye hwam on live opokuti wa ni medi akra ya Krobea Asante awia ye manwa ha ene ye da awurade nyankropon so ase se wache ye another blessed day montonko so na monfaya na yenso ye tamochi Antonio Pon yaka wo de rest to for wono nso ene poma ewo Canada ene wo mo kire sakura yenso ye wa ha ye hwam live na nyankopon kam ho pa na wonhyira mo ena opoku Joshua wo se Krobea emi wogidie wa rehemu se wompom ye na I miss you so much na napoku mankasimfo na na Krobea ya bademu abiebiem wo mankasim ha ena yenso ye hwew afe Baroski aba ahomane so ene wo kire the most educative program is airborne a loud and clear akraba asistri wahina himfia ene wabiebiem na nasafo kantanka ene wofana ne Mr. Aro Frempon wonum nyina wa ha na ye nyina nso ene aka abomu a nana ye tie dwumadie ne live okay edi konkunu bi ena eboye ho ban ede yen abedru sa empempensui obade achi ame wo ho akra me bo ha den very good awia breimu ye den samnam na enra ye hye asem biase ewa afidie yi so emma asem a ye hye ase no etwetwe nsem ede bai ewa afidie yi so asem ni nyina kire mu se krachi bi ya krachi ye frɛ ne Yaw Asare na sa krachi Yaw Asare ena watu bata aba Asante mamu so obidi pa ode afidie bia ye de sinsuo so agalafo ena han ede yadwuma eno na sa krachi no wode edi ne dwuma na sa krachi ede kokosi ensuo so problem eba ho oye na dwen se wono ewura nsuo ni mu akwa akosiesie se ba bia no owura ho no ehodo ateche sa wo afro krachi ni wura mu a etwe ni wura mu a wa ba bio sabre ya ye kasa ni funu aka mo kire emfinhia mienu ko mfinhia miensa abusua no obi hunu de omeyi ne maame kire se ono no ne ba na ahwe no ka ne ba ne kura epe ne kuno enti wapofunu ndi ahye ne yire no ne yire ne nso kire se ne kunu no nisi dan adan kura miensa asenan ne wom eno kura ya amoso aduru lentil enti se wakase wokoton de akoyi be ma ne funu akwa akosia se ne abusua ne kana eno nso nyeye ena etwetwere wonom bo na sasem we ye no aye hye ase no na adesua wom pa awiabre mu ye beto aso ye ne abusua ne bedi nkomo na ye busebusa ensem ni mu yie na ye hunu ba bia ye de beto ama ye yie asem we di kan asem we tosum yenu na anu ye kan asem we na ye de hye fridge ewa afidie yi so ema ye tiefo kire mu se malam bi akwa akobo krachi bi sa woye konfo woye kronfo thief kronfo a wode suspect abone se obi ba ne ho ototo ne bansere keka na nwia bo mu toto ne sede no o se eye sa krachi no e na afa krachi ni se da bi ade amala mo kan mimi ni mo hwe papa ne se still eye wa no afa krachi ne se ba bi ade na ekeka ko no anim guase ye yaba enti ene ete sa ade a fadie ni wuo de obewu wakwa akofa aduru a yenum wuo anom na awia yi
yama ya nam sini se onko sa malam kro ne ho ye ne krache ne nso nkasa na ye musa se so obi wiade na se ye ye hwehwemu a kwan ben ne ye fa so ye no na se ye hu nipa no a ohu ade ne wo honhum a na honam ani se ye honhum a se honhum kro na ne ye fa che no na we die ye de prem sa awia yi ye behwe sa asem no ye bedi ho nkomo afidie yi so na ye hunu baabi a ye de beto ama ye yie maami bi kire se posi ni bi anyem ne ba ama ne ba no aduro se onyingu akwada ni wo school ena police ni ne kofa no de ne call OTEC ena odi aduro no de odi bewurawura no e de wura no owie ye ena odi ne bema epushi so ma ade ne bia ba ebi bai enti akwada ni gina ho a no twa obi ba akwada ni gina ho a no twa obi bewu ose akeka koso e ma ye frɛ maame no ena odi ne ba ne kwa ayarsabia wo ye ni DMO ena omu yi di aka no e de free mu ma no na wodi asam ne koma posifo a sa police ni nya kwa akonya membo ya sesei asa asam no ye twamura e de aguso otene ho ase anya yie enti se krache no pese wodan mensam adi na se mra ne nya adwuma de a bema no kwan ye obefa so ane bema no ontumi mfa nkwayi obi sa de ne bi obia no obefa so case no ano soso na awiabre mu ye bedi nkomo na yehunu sene ensam no etie ensam wei foforo ka ho ene ya biebie mu a awiai yede besom ewo 102.9 FM OTEC afidikasi yi so kai hye nso se dwumadi a ye die wadwenkyere ho hia enti so ko YouTube ne so na wo search OTEC 102.9 FM a we are streaming the program live wadwenkyere a wo no ubetumi ato amane yen wo ho ya beje ne akenkan anasa wo de bema yen wa Asem Beba Dabi phone number ne so 0244211772 0244211772 say your normal message ana WhatsApp message o de mayene a ya beje na ya kenkan hwese kaya enam kwa so ko na wo kire se acid ena ya bubu agu ade mu a ye de ko akwa koduru nsuo so ama ka no akwa akonya akwansi ama acid ni nyina ahwi agu nsuo mu fish ye wonsuo mo enancha mu wonsuo mo etiri ko nyina na mo ano ewuko na asem no ano hye ema sese nadmufo kora abam e de kokobo aba eho enti awia ni nyina no ye behwe na yehunu sene ensem no etie dwumadie yi ye beda Dawood 360 capsules of wase sa Dawood 360 capsules wa ye ka ho asemi eye adwumakuri a wonom ede ba ye no eye Dawood Scientific Herbal Hospital na Dawood 360 capsules no eye topa ye bia sa wuyi obi a sisi yade ewo so sa wuyi obi a sasabro ewo so sa wuyi obi a koko ewo so ana enamu yade bi ene wo so ya wakoakoako a enko enti sesei ama waye mmere ewo mpem wadama se wunya Dawood 360 capsules ni bi na sa wono no mo a sa mmere yono a sa hawu ya akofa brew ewo mpem no ni nyina be free ho amwade ho muntie obi wo ho a enam namu yade bi nti no ama sesei ne bema no afon aye ketekete a woje ne ho a enye enam namu yade nti no sesei woduru mpa so a simamienu pe enu otumi bobobo areho pa na muntie bema ne benom ayisa problem ni nyina afiri wo sasabron be kokoko no a amna yemre nyina be ko oba wode ba ho a wonso wa yemre I tell you se wunya Dawood 360 capsules a oba wonso ebeboa wo ama enepa akoso ediamao oba benom bema benom Dawood 360 capsules baby etondro Ghana ha bia wodi awuram na kasa wo pese aduro ibi ana wo ba OTEC femfia ha Dawood 360 capsules no ubenya bi na wato obe frɛ Dr. Dawood ewo 0244886437 ana 0201681717 unya fresa ma wo ya Dr. Dawood no ankasa beje so na de wonti ase bia no wakyerem na ode amaw akrampofwe akwei
enra afidie yi so attention enna yene yenua abew ewon komo efri adanseman ahinkuro obuase attention enkomobo a yakobo ye no na ni nyina ekiremu se krachi ye frɛ no yawasare na yawasare ayobi a ebuakwa ye ben man kasim emfimfiri mantamu ena sa krachi free na free a wo free no one ne yere ente sa ebuakwa ho atiefo nti asem ni yi one ne yere nti ho one ne yere ene ne ma ete krofoforo so ya krachi atumi aye adwumaden wasi dan dankura wo mu nan amadru lentre level edru lentre level no ogusu a wo ye adwuma ena adwuma a wo ye ne nyonko baako ya wo no nso ka ne ho e kire se da bi adwuma no ye kwa danse mamu a ebi wo hopa ye benya bi aye pa enti ene ye tesa de aye nko wo mo ba ye nemu de ena krachi na akofa wo no na fidie e de ba ye enti se mo kwa site a eye galamse afidie ono a onane ka ho bi se mo ye adwuma na problem ba ho a na wasi nsuo ni mu na wakwa agosiesie ono mo konsuo so dako ya wono mo ye adwuma na problem ne ba afidie ne ho prekope ene wo ye na adwen se ne obesim na wakosiesie afidie no na wosim nso a obedo sko kakra ebi obehwe bibi wa afidie na se ho odo suko no be simako mienu miensa enan konum na krache ne maso wo ye adwuma na adwumayefo nka ye nka se da bi we di enya sa na ya wo ye na adwuma ade ne de wacha dodo enti ene yete sa de a moma ye nkohwe ye kokohwe ya krache no aye nyamedia ba bi ase wo kokosi ye no ehodo ena afro enso ewo hododo enti wo wura mu sa no na che sa afro na koche na kase ye ho na ka ho obasuru bi ewu a eye yie ena eniom kobo aposifo amane si adika ho enu ombefa body no e de call Heaven's Gate mochre e de body no e koto ho ya ye ho akwan ye ko ye ba ebre na wiedu se afeidie ye kokope body ne kurabe ebusuamra meyi body no a twintwan ne yire wei o meyi body no a twintwan ne nyonko a wone ne ba ye wono nso mra meka ho a twintwan be ena body no ahye mochre hwa abedu sampepesi enti yete asem no na asem no ehwehweyam yaso etwetwere yam bododo eni ebusa ye ho se enka enipa wu a obi kura tumi ka se minipa a wawi medini be ye investment se na we die ye jana manaka mochre ada eni body no eni empa na enti eni yete saade a ye nwura abusua ni mu ye ne abusuafo no enkodi nkomo na ye musa de ekoso enra ye ne yawasare no ne maame ne mpon a wo kyem ne wo no ekasai na adofo munyiyi mwasum na muntie maame a okyem eba ewo no enkomobo a ye ne boye muntie bi Asem Beba wa ye abranti afa ne yasare wa yode enu da me ba na sese yasare owe me ba cho ni emra yenyonya akatka asemisi na yeja wa mi wo mi krom no no so on na gere o wo krom nti me de wo mi krom nti me de me ni me do wo nti ye obi sa na gere sese ewo krom ewo efa hin sese ya ye ka sei no ma ngesim o wa ebu akwa na ma ngesim krom ana wo ma ngesim ebu akwa okay na wa wo ba no ena se ye penechi akwan ya na yiri mom ne musa no unim ba bi owo Sacha na me chese ni no go be kum na me ja wa na me tra me kum o ware so woni o woni yiri krom nti me de woni me nko ho fine na nke be kum da sorry e ba ne se na nko be kum me na ne papa wa awalim wo ekutu ase ana me ba me krom me na me fifi nyama na me ton enti me de me ska to dem me ne papa ya dem na me ba yukrom me ko ne ska na yira diskana ira na me bisa me kura na me kunu on me konto kwa wo kanse no mu yedu ntina wada me boma dia ni se skana tikwa ndi ewura ma de koma wo enti e ko baabi ena skan e ko bo ya wa esare on ne papa ni na ma e papa no face kan ya wa sa no face kan e no di ya dia na papa ya den odibi enti e sa na ya ba ni mu ena se papa on ne ya wa sa wa di hanko na musu ni na di hanko
and the outside local school. No go to a do what cook in Tanton. The government crown me may do me. And I doubt will be back on you to watch her in the Dunikitan. Papa and the man cash and don't say, upon on the Jawari. The Japanese now, you are sad of fight. I mean, I will go back to the and the outside along them on Tado or man input on the pan of Wobla. It's all well about it. So, we're here and why they are here. So, we are down here. Say, we're getting to my side. Two against my side, two at the other and south side. There are many motion. I'm just about it. Into one Casadio, Bado Crano, now in your fine. I mean, as I said, I'm going to go Kuna, no pajama, not many of your fine to go. And to me, Bob, I pay the pan, I can't buy a little or tea or not. Now I'm your home. We, your tea or not. That's a Yasare not in a Waka or bought ne papano, Mebois. That I make a young man who commits a young who commits a more that's the power. That will be a quick road, your name. There have been number some near what glasses, near what glasses. Now, what's that glasses? What is that? Yawasari, what is woo? Or ban what is woo? Oh, damn it, the way. Oh, woo, ya now how? Oh, your mammy, how? Then I have some people go to match it. Men go to match it. Hey, and you woo ya now how? Daddy, I have a. You can't woo and go on, mammy, who are not on me. We got to oak match and goma. So are your bow. But I am a man who by day. When that, see, I have a chatting. The I don't know to go back now. You may make me not where we are not and hey. Well, when your mom is saying you'll be back as a walk around our bomb pie, saying Uncle Kunimau. What is Amana? I'm an enemy. And I'm not a man now. So quick that I'm sure you're nice coach and your money in the map. We only miss it. It's about 1,000. Tell Mr. Palambum, you are. Yeah. 1 hour down. 1 hour down. Yet then I'm made your bed wouldn't want time for now one fine channel. Say, we are where, sir, nobody need a social fridge. Now, some of the market made it, never for Papa now, ordinary, Oba, on battery. Never the young man, I did, over Kunatina. Papa and Gas, never jam our business account. That's me. Say, new fruno, you say, or prepared ya 940 million, any car and abeto. Mammy, bet you had young you bad water. Then I mean, I'm a make up pile when I tried to put in the moon. And then you know what I say, and yes, Fantian, young Fantia, or bar, Uku Wallow, no, your 1 day, on no Babusia, but I want to Babusia, Uwa, and Ma will say that, and yet, and not will say that, and man will say that. I said to Moshe, said, Nemano, any in one Obado. Then I don't know on why a Japanese on one bobla, and it's where I catch on board. Say, I mean, now. Me Japanese ko enya wadi tin nya homunti so ya wa ta wa Japanese ba me anfa mo bi na yen nsem ye wi a yenya ya kan je kwan be fasa what one ye me ko le style be tell them is am me be say na odi form me no ye say so kwa na me onya gold anya he ma wa command na wo kuru da da no mo ko ba na ma ne ye se akwala da firi mu no e de no ka kire mo oba no wi ye ka kire ni samna na ni kuru no ye no wade enti ni kuru ma ya na wade ni kuru ba ya na wade ye friends omra na be ma na be na wade also on fake crap mu ma yan answer ye tingo na mo say yan enti tan go bi and I say yan first kan command ho dia na be ma ni tie ne gere wonu kuru nti be ma ye radio tie ne gere ma so ye sia ye ko so be ma ni tie ni e ba wonu kuru mo nti sa say ye ko na ma na so na ya no ko ya ni go ni de wa ni wade enti sa sira mi na on ma me say ne say no tina nti aban go to ne nti and you know, Otewa, we yamun show say, Obayaw, or do be my so. Dada, me pa tell me, I had a family yam so ha. That minute when you fata. And come with the men and you. What me did he? No, I make a chance, I'm proud of the yam and some wa, and when you fata. And come with the wild over to my you. Hey, Obi Mando. Yes, Sikano na wuni bi mfa me yidi funu no anasa de ode ya wunti na ene umfi kura biu na da na me se ka ma minister aha ya wana mankopa minidi minister me ka me kana do do ni da mo fa go supo se Sikano ka obi anka de be ba me ayi no
Ada me minister, kasa me minister mo me. Na ma fa bank te me go school ba ya. Na me tia. Tawo bia enka de beba me de yi no. Nde me say na kara me minister. Kasa me minister mo. Stapa. Abi yamfa ne say bia say Nyankopon ato nsem. Wanya bi wo de beba me yi no. Na say na Nyankopon no to me say wa say me ni na ka cha on. Okon obefa say obeya ye betinu. One part me won say no what one na da me minister. Enam na na mo kwa me ba no wi ne ma ye ni wo go su ko me yesa mo anko. OTEC 102.9 FM. And is say the funu ne de map wa hye ne yere no. Oh. Na da ya fanta ma ma we ne sa o. Enfante fo to me pop efunu de cha yere. Na da na me wa na ko wa kwa ma mi ni mo hye. Ala no me ngata ko wa na we ka mama. Okay. Eno asabia OTEC FM Kumasi ya da se why? Papa, you. Okay. Enti we eye enkomobo a enrada ye ne krachia ne funu ya poahye ne yere ne maame ya ye frɛ no akua sabia enna ye ne boss ankomo yi na ade a na me busa me ho ene se ade beyi ne besie ama enna obekasa sei bra ne ba afrim eya asem na me busa se wotie maame ne nkomo a na one ye boni nyina no a e kire se bibi wo baabi a e hye ne bo ose funu ne de ono mo apo e de ahye awura no na enada Nyankopon ya adom ama yensa aka awura no e wa ahoma ne so ye frɛ no esikum esi maha OTEC 102.9 udi no eye kom anakum esikum yo yada asese wie ya frɛ wo OTEC FM so Kumasi a Asem Beba Dabi program a waje yeso wate esikum okunu wedi amenka wo ya ofri mu no emfie senie Asem Beba Dabi Esi OTEC 102.9 FM kum mensu mieni nkomo wale mensu ye pese ye hunu nioma bi ete nioma bi ase enti mieni nkomo mensu owu yache edi mfie seni afekro ene abosumi numunie okay se wada so hye mo kire ewo having gate ho anase wabusuafo na koyi no wada so hye ho okay eya ma phone no mane menwa no na kasa den kakra ma yen de wo kan yen tin yi papa why ya bi wa no okay sesei ye ne maame kasai maame a ye frɛ no akua sabi aso nim no wase no okay osi efunu no oma poa mawo ede na beba nti a maame ne ba be firi mu a obeka se ya pofunu no ede am oba no asem we ye asie yi ede pa na ekoso nti a ama oba warefo ye gya wukunu funu ede aboso ade nti a kyerɛkyerɛ mi mu I wouldn't done Munko for call my last Monday and Karamu qualified. I feel sure we need to cover this thing. I'm Asem Beba Dabi. Some for sale, I want to go and say, Mama, Homa. Is our Uni ukunu mo ware ye no ememu dodo se na mo wo ma sei enum enti mo ware for how many years? Okay, 18 years. 18 years. 18 years no na wo ya we say ukunu ene ne maame omo nka omo ntem nye na ya we. Okay, but I mean the man son of my master I mean me no hwede we be na beti na so e ne se no o wa say musu mo don Asem Beba Dabi don san ya ko adina se ba ya se ko nti oya me no ko ma me no ho na me ko di ko ko ndi ku
San ko ko mo di ama mo ko hafo nti ma me aka se mo ono oyo wo dru so afa ya han ko da hara da sa utum bada ha ebi awatna ko agona ebi otu aba ha asa na me wayare wa ko kana me ni asembia me no sida ko me ba no godo aseme ke won tum kap mu tama wun ba asa mo she da ma ta mrete enti tama na okunu ti ase no wo na wunim se maame ne ba ho na odi wani hu ne se na oba mu fie ho maame no ba ha oba na ade champa atme de mo so be de fo ma so da mampa do maame ne se bra efri bra wo ne ba ne tena ye no wo wa ma ne ba na ma ne nchen bio na ne ba no kaprekura ni ho a wo de ma ne da enti se ne wawu a ono oye da ne kokoyi ni funu so oba besie enti na chese ye wo oba no na wo ma okuru ne kwan se won hwe de maame o da ko se bo do sa mu ko bi se di mo ha no bu hu mu ne ko da tine se ma ma be ready bo ti bi ala wo ti owo ya wo ti na ba no se de ma no kutu ko ko galam se ati o ka ti ma na ya wa ba ti ma me ta no ya ba mu ku ti da se ba ha mu ya ba ha me the best is the fresh asana so on ba da bida o ma na ita wa ba ko ba ha ti da mi ti da ma kwa so da mu a ya tin ti ada ba ko ana me da phone ba da na to ma order do ko aso na me do mi ti da man ati o ya o ma ri ku ti so o ba wanda o di ba ti da su da ma ti ba mu ko anti aba se ba anda bi so ko ya shi na mo su fogo na okay kan ko mo ko ba mo ko o ko ati ni ko ti ko anje wa pamma o fa na fe ko ma su ke ti su ni ne be se ko ma su te na fa na le fa ko ko ante mu yen ta won ni fa na so fa ni o ko na ko ti ni ko ko ti ko ko yare ko da da wa te mu ku ko ho ada ko ko shimpo ko ko mo fa mo ana ma hanin ko da ko na mi sama na ame ma ko ko ibu fuje de ko ko kre se ba he be ni ko ta ta ko na so jara so ma ta ta ne no ke tama ne ba wa mi hu na mi ta o zu bu ko ni se ro ne a yo se ba u ba ya ko no fa bo ya ni de fit ye ya o fu wa na ho OTEC 102.9 FM Tobo kum nyabotre tie utie wasene nkasa yemu a se woyi bone na ukuru ne de ye no se nka wo kɔ poison no ekunu ne to nkyɛn a ne nkasa yenum ne kyerɛ se wo na wagye ne ba na boso a na wo ma ne ba ne kura mfi no amen awo ai ko abro ko ta mi ti ati mo ko ho mo ko anda no o chen die di mi ati mo tuna ni no me ni mo po ma la mo ko ka mo ko na ni mo ko ata do so mo ka ne ban dam na na no ya ala po fa ne po no ti ma ne ko ko se le cha ne pa ko ba ma me no so asa mo ko ta ma ko ka me ni ti de ko ma so ma fa de jo ta na Tobo se ye ya ye ka sei omusi efunu no omapoa hyew wa wo ni wabusuafo munsie na munye na yie ede adwen na wo nso ni wabusuafo mafa mo nso mo nkɔ mu begya body no ama na hye hɔ a ana sɛ de yi ma bo sha afde nya aka man ba no be ni be se wo funu wa adaka eguaje wo the fridge do ko wo e sa ko wo di sa ko bi sense ya be sen be ni ko so wo sa mo ko fo wo na ka di bia da wo sa ka di be mpa na ko so tuwana ba ita po ita ka po ya so ha je mana po fa no fa ko da ko ambula na so wo be wo ko fa da wo so en ka di ti wo si ese ya da ya ite bo be ta wo da wo ka sa da je ba ya ko ma no da anu mu ko wo ma no ko ba na so wo da wo bo ni ti be ni ma se ba so ge ba sabo o si ti se na kwa be ti se na ame mi ye be se me de put me na ko ni ko ni di da de fini
Okay. Afe miensan hwe. Omo se be ma ne te ase no. Osi dan. Edan na osi ye no. Se wafrim na se yenya sika. Emfa nkotua ne mokyereka, emfa nto adaka se ye de yi na. Ye ton na japade ene de ye. Anyanyam bia ade na won so ma kwan me nto japade no. Ne emfa nyini mfiri nyunyuru ni mu. Dan posto. Say for the ma kada se we tie porta. Ameka ma ata bi ho. I'm in a Honda moto. I'm a 5 moto. And that version in the number of the back of Alchamba. And the phone. Samala said, if I was like a month, my mother heart from her. But she wasn't walking with no. My mamma says, I couldn't listen. You could cut my master. What was for her? Bacata Mabusha. Cracking far. This is the jar. It's not right. This is the Christmas and I want to be a star. Yes, of Uncommon here. I'm going to make a you have a bit of photo. I will show you. The mom was equal for photo. I thought, what is the 5 months? How much more I got? OTEC 102.9 FM. Look at the sum. People will say now. I go through you. I'm going to go not the 50. Okay. And this said, ya muma busiano kamu he ni mu se enka be mane nso abusiane mra emeka se ebia kakra kra wo mo de ba na nka wabusiafo ne nso ahunu de wo mo beye eno wo mo nso se wo mo mma na wo mo de wo ma poa hye wo meboa. Okay. Yada se why se ya frew na ye ne wakasa ewa afidie so a onso waje ye so na woni akasa adofo enra enkomo a ye share nidi ase no ensem wo mu na ensem ni bi wo hono a ya na eye afutuo e de ma ye ne ankasa nipa ewiase ye se de wawo nim katato na momote ase yi o katato a eye yetie obi de asie na yenso ye de atu yenso ye hofo e wa abrabo a ye boi mu enti da bia meka se wotie dwumadie yi a OTEC 102.9 FM. Adie for fanche humamu adwuma enti sane na meka no nyese wutie na wo ye o a Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi eno no ye guso ye de som eya adesua ene san so eya ade kire Agbeve Herbal Hospital eta yachi awiabre mu wonom ne de Mona soap eni Mona cream onom de aba na Mona soap and cream yi o de semna ne bedware odi nku ne besrasra eboa ohonam wani nsansa obi de eye kro obi de ye dwi ba nanso obey agye nipadua no aboso wadama mentna ho honam de yensra mfa ntu kwane o nti wode no yes yesie menye fe
Mona soap ni Mona cream udwade no na wosra eboa wo eyi sa honam wani nsa enka bone efiri uni padua ne ho emanyu ahoto agbeve fever eno de eye 3D yade na ehawo enam 3D yade ni ntu ya no aye mmere wo nante kakra bi ana home tua so tre ni nyina ayo hawo pe agbeve fever nanom menyare nso mentia po unya agbeve fever na onom a saa de ni nyina be firi ho ama ho atɔ ena agbeve tonic obi wo ha wo bu ne nsa wo bre ne nsa buom ne kura na nneoma nhyɛ da mayie ni mogya tumi we na ne ho kyere no okɔ ayaresa bia ya ni ebo mogya ama no koko nso ha ne ka ho sɛ wunya agbeve tonic na no nso onono mo a ebeboa wo na agbeve bam ne de nipadua mu yaw bia wonamu no aduru a wo bɛno mu ebɛgye wo nkwanie sɛ yɛ sasabro sɛ wudompe no baabi na afirichi akɔhyɛ baabi fa agbeve bam na yɛmfa nsra so ma wo ebɛyɛ nipadua ni mu adwuma mo ada ho sɛ yade bi nso da so ya wodi akini a wonya anu aduru a fabra agbeve herbal hospital aha no sɛ wo ba yɛde mfidie yɛ nipadua ni mu hwehwɛmu yɛde aduro bɛka ama wo nso wanya wahotɔ adokotafo no aben ɛna nursefoɔ no nso ɛwɔ tema ɛwɔ enipa ho baabi etonduro bi akɔ a yɛnuro ndi obenya bi atɔ na emom pa agbeve herbal hospital akyira kwane a yɛwɔ kwamo fɛdwo so ka si wɔ kwamo station ni hwɛ ni mu pɛpɛpɛ ɛna agbeve herbal hospital yɛwɔ frɛ yɛn wɔ 0246 59 5256 ofra yɛbɛgye so ɛyɛ asɛm ɔbaade akyia me bram asɛm wei ɛnora meka sɛ adesua ne ade kyerɛ wom ɛnɛ watie ɔbaa no a ɛyɛ ne kunu ɛne apofunu no ɛde ahyɛ no no maame ne kyerɛ sɛ akwadaa no ɛberɛ a na wɔwɔ ne nkyɛn no ne papa wareɛ no ɛnka akwadaa no ɔno ane bɛɛ kɔtɔ aduro de abɛgu aduanem ɛnkwan mu ama no de awu ɛna so lɔki nyankopɔn boa no na nɛ sɛ wowɔ akɔ akɔwu a na wɔno mfiw wɔwɔ te ase kora no womfi no wonya sika a wo ne ɔyere ne ɔma na awie na ɛnɛ wɔno mpo wɔnya bindi paa no odie na ne kakra wano ɔmo aboa no sɛ wɔde ba bɛyi ufunu ɛne aban mfa anaasɛ efunu no yapoa hyɛw ɔbaa ne nso sɛ adeɛ no nkwalaa nwɔtwe asɛnum ne hwɛ kwalaa num ne hwɛ nya asɛm ketewa enti na busuafoɔ no ɛkyerɛ sɛ sɛnka ɛma bɛfa adakaka bi mɔkyerɛ ka ne adeɛ no na momfa bi mmra firi sɛ wahyɛ mu akyɛ ka ne twitwam deɛ wɔ hɔ momfa bi mmra abusua sɛ nɔɔnɔ yɛte ase a ɛnyɛ yie bram saa deɛ wɔ yɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛ nafiefie mu na kama mu mpo sɛ wɔbi wu a ɛyɛ yere anaa abusua ɛna yisie kyerɛkyerɛ yɛn yo akora meda ase ɛbɛkyerɛ yɛ tiefo nyinaa na ɔsɔfoɔ yɛ boa wotie dendende nana kwa kutumasi nso bomfa hene saa bere yi wɔtome nkra sɛ wotie dendende nana yɛ maamo ne tie akora asɛm a ɛda paso yi ɛyɛ asɛm a ano so pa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  na sɛ nea ɔhu na maneɛ paa ɛyɛ kunani no sɛ wokunu hyɛ fridge mu na yɛnsieɛ no da biara ne gyinagyina wo so ne gyinagyina w'ani so wodidi koraa no ɛntɔ wo ho nkwaraa no nketewa wɔ mu koraa bɛtumi abusa sɛ anadada wei obi koraa deɛ nkwaraa nketewa no wɔ mu koraa deɛ ɔmu nnim nea ɛkɔ na nso so nana Krobea sande kotoko se ya odada ne kwa me dada gosia woda ho na se wo ma na ne firi adadasem asem ye ekwa nyina ye bire bi asem bi a esi ye entia ena ama we nyina eba se wo hwe kunani ensem ankomo aye ni die yi a ekire se sabre ne se ma me ne ba hokra no ana wokunu ni ho oso onu tu firi empa so beda fom ema oma ayina senu mom eda mpa so ekire se na ma me no eni ho ende se ni awuo yi a wonim kata oto no ono na ebra wote ase no nanka wo se wakata ne to se yefuna awowo na wanyini utie ma me nkasa ye mu a wo se ono ne baba ako ye we ni nua ma me ko papa ko ofirim krachi ye nsi aye na se ne nana eye maame ye ne kasa aye e maame nso firim eno nso so a wansi aye na se ne se obi wu na ye nkwa a wo de wu a ye mra asem na ha ne gina o we na wo se bra ye te ase se emema
yɛte asɛm wo yɛ kɔ so paa bebree nipa no odidi me a na ne wura fi ne nti na ne wura fi kura na so na yɛn hyɛ de bi nso sɛ ewiase a yɛ wei eniema me abrabo a yɛ bɔ nyinaa ɛyɛ eniema me nsa ɛna ɛwɔ mu mentwɛ no ɔbɔfo bi okɔ wura mu na okɔkum nam okum aye okum nam maako me nsa wɔtwe me nsa ɛna kurom odi kurosi ara no wɔsɛ maame wɔtwe ne baako ntɔ ɛna wɔsɛ nam na sa ɛna wɔsɛ asa sɛ ɛna wɔsɛ mede asa ɛna wɔsɛ kwa bɛ na afa so asa ɛna wɔsɛ o mede baako kɔkyɛ mede baako nso kotua me ka ɛna mede baako nso kɔ fam ɔhene na ante ase ɔkɔɛ na ɔto ne nsa sɛ yɛto sɛ monkɔ fɛ ne mrɛ me asɛm na ɔkaa na ase ne sɛ ɛna wɔsɛ nia ɔde kɔkyɛ no ɛyɛ deɛ ɔde kɔma ne yere ɔde di nkan na ɔso ɔde kɔkyɛ no ɔde kɔma ne yere fi sɛ ne yere deɛ ɔde ma no a aseda biara nim ɔde akyɛ ne kwa oyi ne firi mu nso enye ɔde ne firi mu nso enye yie enti ɛno deɛ ɔde kɔkyɛ no ɛna ɔhene no busa ansɛ na ɛne ho ana ade ne ka a ɔso kotua ne ka ɛna ɔse deɛ mede ka no ya mede kotua ne ka no ɛyɛ me maame ɛne me papa wɔn na ahwɛ me ama na mahunu tuotu amakɔto enti mede wɔn ka enti saa wɔtwe na ɛtɔ so mmienu no mede kwa akɔkyɛ mede kwa akɔda me maame no mo ase ɛde kotua ɛka mede no ɛna obusa ne sɛ na nea ɔtɔ so mmiɛnsa na wo se wo de ne kɔ fam no ɛno nso ɔse deɛ mede kɔ fam no nso ɛyɛ deɛ mede kɔma me ma na wɔnom nso awie sɛdeɛ me maame fam me bi a ɛnɛ mekɔ na makɔtua ka no saa na me so mede fam me ma no na daakye bi no ɔmo nso atua me ka ɔhene ne te aseɛ sɛ afei deɛ wate nkyerɛmu no ase na saa asɛm wei ɛne ɛgyina so bɔbra wɔ asase so o ka hu sɛ wode obi ka yɛbɛsia no metwe atiefoɔ adwen gyina so no wode obi ka ɛwɔ sɛ wotua obi a wode ne ka no ɛyɛ wo maame no papa a wɔmde wobɔ asase so anya biaa no wonya mfie bɛɛ sɛ mo a mobobɔ yɛne kora yɛbobɔ ɔhyɛn ne adeadeɛ koraa no yɛnya mfie dunsia ansa ne yɛhɛ aseɛ sɛ yɛbɛbom kokonkokonkokonkokom mfie dunsia no busa ho sɛ ɛfiri da yɛwo wobɛto hɔ nga akɔpe mfie dunsia no hwan ne hwɛ wɔ enti mfie dunsia no mfiri da yɛwo wɔ ɛbɛto sɛ mfie duo sɛ mfie duonu a wohyɛ aseɛ sɛ waa woyɛ w'adwuma no hwan ne hwɛ wɔ enti wode obi ka enti baabi a wowɔ bia kae sɛ wode wo maame no papa ka enti ɛwɔ sɛ wokɔ na wokɔtua ebi na krakye deɛ wɔn deɛ wɔse ɔnkɔ ne wɔnkɔtua a ɔte hɔ a ɛnɛhwɛ wofunu na ɛbɔn kankankan no nke wuo nke onye wu wie a na nka wachi yesie wu wie a na nka yi ɔkorɔkorɔ wachi na nka noa no na nka asomdua ba hwɛ sɛ wɔn nko a wofunu aprajete ɛka fridge mu hwɛ animguase a ɛkɔ soɔ enti yɛne a yɛtu kwan yɛne a yɛnyɛ adwuma yɛne a bibisi fie a yɛnkɔ no yɛnhwɛ ne nsuo yɛnhwɛ ne yie bisɛ deɛ ato krakye yi ebetumi ato me so me ne omi yɛnu dodoɔ no a de sɛ yɛtirim sɛ yɛdeɛ yɛbusuafoɔ de ɔmo yɛ mayifoɔ mekɔ fie a yɛbɛkume enti ɛne yɛfie no koraa ɔna nkɔ bebree adwene ne sɛ mekɔ fie a yɛbɛkume enti yɛsiane sɛ mekɔ fie ne yɛbɛkume deɛ ɛne na mekɔyɛ dɛ yi ɛne maka ha yaa ɛnso kwa Krobea Asante kɔtɔkɔ se kwakuo wɔde ne ba ma dɔtɔ sɛ ɔmfa ne nsie na wankasa nka wɔmfa ne koraa enti wotu kwan kɔbɔ bra na waba abɛgye abɛtua ka wo deɛ na maame no papa ahyira wo hwɛ maame na asɛm no da so yɛ ne yɛwo ɔsɛ ɔkasa no wahome agu ne mu sɛ ɔkasa a wobɔ sɛ watwe ayi bia wom ɛkyerɛ sɛ asɛm no ɛda so wɔ ne mu na maame no wadi bɛm memmua maame no fɔ wo nua wu yɛ wɔ ama me maame wu yɛ wɔ ama na ade wɔ amesie obi a wode yɛnsie o nti ɔbaa ne nso mfa akama mu no nso saa ne teɛ yɛpo hyɛ ma ne yɛ yie yɛmpo hyɛ ma ne nyɛ yie na wedeɛ ɛbɛyɛ yie wedeɛ ɛbɛyɛ yie wedeɛ ɛbɛyɛ yie fi sɛ sɛnea wayɛ no ne deɛ sɛnea maame mfantefoɔ mo nyɛ akanfoɔ no ɔnsɛ aka no ɔmo yɛ akanfoɔ but wɔn no mfantefoɔ no custom no ɛna mfante no yɛwɔ some areas bi a this is not the first time a opa sɛ ubie line ɛde atum sisi yɛ a kabɛhwɛ asantefoɔ mɛma akɔ wale mfantefoɔ ma a wɔn kɔ de bi wɔ wanyɛ ne ho adeɛ na ɔbɛwu kumasi ya wɔn bɛhyɛ ɔmo adi funu no aba na woturu dɛm nso woturu nada ɛna wɔn anso ho no wɔn anso adwene ne sɛ wɔn mfantefoɔ nanso ho adwene ne sɛ
oba o ware bema na ma bema no ebeka oso na bema ne emmefia ko omadro ondia ebusuaso ondia eye onko na de bia ote ufie obeso mo kira o se wo ye nipa onim nyansa andihwe kwan a wawu fa ne bra onne ba yebesie no okay oba de first na sani ye kana no ho okay enti no me de kunani no won go pebusia na onfa nkwa yemu no na wonsie efise Krobea Asante kotokose so ho wo beso yew na wanya wa japade a woja oka endi wo ba ya wo sifie no o maame prot wo ho wankosi ensi o maame prot so according to kunani ne say prot no ya abusuya prot ye wo no ba no abusuya prot na o si dan na si so endi so wo si abusuya so na wankosi ensi na abusuya efie na abusuya prot so na obesi esi wo abusuya prot so dia ene na asam abade a wo se wo so wo hwe na so fa enti o ba maame no na hwe se ne o mamamre no tie ne se de na akora ka no a se yenya ye ho ade akimu a wo ye o ma ene abusua de a so wo mo de no se de o ka no enti se no eye maame no okunani no ene ne ma ene wo so wo musie so no okay enti ono ne mom ne ni se wo jeje to hwa ma ne be prem sabre se ne a o twen no o se nkwa pabusia no wayi na wasie na me da se all right menso me da se oba de achia me ene awie de wonso wo de atumbi ewo afidie yi so 102.9 FM adehia nkan hye ne nso se sabre ya ye ka sei police ni na duro no in boost herbal mixture etayechi ena ye sumui na aduro no eye aduro mu aduro eye aduro poti yaw ya sabre ya ye ka sei eye number 1 immune booster ya se wunya bi na so no no a nipadua mu yade eta bobo wo emma wunya homka ebeyi ni nyina afiri ho ama wade wo ho ya na areho se obi beka se me de me da sore a na me nipadua mu nyina ya me ya obi se me sisi obi se ma kiri bramo kese ni nipadua ne ba bia wo complain eya ne ya kope imboost heba mixture duro ni bi na de no nom obi de ya ne pressure obi de ya diabetes obi kura nya problem on liver and ni kidney ho obi ya ne nsabuo mu na enhye dansi so en obi nso kura nso aye mre wo mpem ebi enam yade bi na akofa saade na ba wu pe imboost herbal mixture na no nom na duro no oye pa ba bi eton ro Ghana ha bia no de awuram na kasa wo pe imboost ana police ni na duro ni bi ubenya bi bra OTEC femfia ha ubenya bi ato frɛ police ni no onti bi bi ase a 0246208496 na any police ni no enso emo enkomo na mesre adofo wei eye adwuma business announcement me pa adwuma e de amamo se wo ye bema na unni adwuma ya wadama tie me pottery company bi pottery company ya wonom ewo Asante mantam yamu epe woni a etu won ho asi ho na ewo ahofama emema na wone wonom aye adwuma muntie ne yo se wo yi obi a wonya frinfinhia aduonunum ekọ aduasanumu a ye pew immediately ne ne wo aye adwuma company no hia stockmen na mo stockmen no de mo ye ene se enkokọ no ena mo behwe won se mo be ma wonum nuane ene de keka ho afa ye pe manager ya sa manager no owo in-depth experience tesa wakwadare eba poultry business mu a woni mu pa enti sankomo yi a mede atodwai se woni mu bia ana wo betumi a ya mede number betudwa na emom ka hye ne nso se wo mfinhia aduonunum eba aduasanum so number wo be frɛ sesi a wani di adwuma yi ho a frɛ eye 020 366 8300 020 366 8300 frɛ ofra ubenya adwuma yi sesi a awiai ba heba center for abedu Obapa akwaba na umpomu very good awia ya sehia bio ene ye bena da bia
na ba herbal center de ye jimudi eba nompe enkase problem abam eyemu adwuma sabe de ye nompe mu kura hintampo ena mu yei na de wo honam ani ana afidie behwehwe no wahunu ende mbete de te ene ya ye kradwa mamo ba herbal center momo yenkomo ye be tiefo eyo munti na eja ye te baabi wa daroma na efna ye die e wo ba herbal center ene eye ba baabi a obefa bia eye ba herbal abusuafo ba herbal center ye wo Kumase atonsu agogo aban hospital no echire ho ene ye di adwuma na nyarewa efititiri so kosi na ase ye hwe wo yaso ye ho enti nipadua no ehuna mane e wo nyarewa mu a wo de bre ye oba herbal center said ye tie bia no ye betu ase e de amaw na mom de di mu ntintiman de di mu akotene de ya je ho abaso body a wontimi mfensa ye ho nkọ baabi nkonyi ayaresa no ye nkasa mu yade enti onkase anasa skeleton no a ese nipadua mu ahonam efam ho no wo die no enya problem na baabi ese no wontimi mfa wani hu enti ede yaw sonko abrew titiru no nkasa no se wakohia kwahia na okasa mabu se wokọbọ okasa mabu se wokohwe ase okasa africhi me pacho said ya ye bia wo de breyen e wo ba herbal center ye besiesie e de amaw wakotwa x-ray ye so spinal cord ebu mesro fabreyen ba herbal center se infection so na enya ene nkase no said ye toato aso no ba bi de no achim kakra na se atwiste ana nkase no tokura bedam uhuna mane e wo wachi a fabreyen e wo ba herbal center na yensiesie emaw na oba yaso ye ho a wankasa no ebe ye onwanwa me patro ye nyiri nipa ntwe ne kasa ne twan emfa ya ne bi meka ho na mom ye de haban ene di adwuma baabi bia ohaw ne won ye de haban ne toso ne aye ne kakra ne ye de bandage afaso se de be ya haban no ebebo adwuma wura nipadua ni mawura kasa ni masiesie na wa wankasa ro kasa ne ti apa obebusa se de ne ye de adwuma wa ha sei enso eye haban abusuafo ye ba herbal center obi nan otinimu a entene wokoamu a enkoa aye denden dia safe obi nsanso a otinimu a entene na wokoa so a enkoa ni nyina ne se infection se eye nkase no ebi aye no enti obi okro okwa ne hip bone ana se na ta so kase na ewo ho na aye kese no okwa na ebodondo di nachi okwa ate kikaw na edede abusuafo we mu nyina ye nkase mu hawa aba betna wo so a woje ho ba bia nya yo ho hwe enye ena ba herbal center say fabra no na won siesie ma sentini se enkasa doctor no ono ane ba herbal enti se okasa mu ha ndi amane a wo de breye ya ye behwe amaw ena me kase enkasa mu ha no se ba so a emfa nkọ ba bia fabra ye wo ba sanse eno no ya je ho abasobode na ye di makotere se oba de anim die mu no wode nneoma bi tuatua ankasa animu echim ani nsuo bi eni de friend gregro no said de be ye be sisi nkasa nani na amana hoden no wode no infections anasa kokra meton kasa mu no aye no ama saa oha friend say saa nneoma no afri ho enti ade yaw sonko awoba ye ahotutuo obi kotodwe ensuo gira ho sasabro ni kotodwe cap na ebutu ani ni de no kretimi yiyi na kotodwe no ho aye kokọ obo se eye ne ya na ahono na aye twon obi nsa hange hokwa ase hanga ye de nneoma se so ni nyina se eyiyi abusuafo ba se enkasa mu haw enompem haw haw bia tete ma won kasa ho no mepacho ye ne ye hwe asiesie ediama o ye kira kwan wo Kumase atonsu agogo abai hospital na chi ho etiefo mfre ye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 anasa 0272 50 0012 0272 50 0012 achemfo ba wose habai kasa wotena bebuomu na ye no kwasem trodo sentiri so ba ye de habai enedi edwuma mepacho ye no achi ayade efre ni etware anasa broni bekasa epilepsy se bi wo so afabre ye wo ba herbal center tie sa wo de hia no sa osefo no na de ma no sa wusuo mu nuane nro ene oxygen ye mframa ye yate asefo ehome no wa nya bi alfa form ya adwena ma adwena tetema na de sa yade na bre na fabre ye betu ase de ama edambo
ɛna odi hie bi hwɛ sɛ na adwene ɛne nneɛma ɛnkɔ yie ɛwɔ abusua ni bu ɔyɛ agyensɛmo a fa ne brɛ yɛn ɛwɔ Bar Herbal Center na yɛnsiesie ɛmfama ho ɛsan sɛ yɛn ɛne etu saa nneɛma no ase afei wo yɛ no akyire a yadeɛ bi te sɛ baba so nkekaeɛ sɛ bi ayɛ wɔ amesrɛw fa brɛ yɛn ɛwɔ Bar Herbal Center sɛ woyɛ ɔbaa sɛ woyɛ bɛrima sunsuanso bɔne ɛwɔ so ne sɛ etwa awoɔ nti sɛ bi wɔ so a yɛmfa ni agorɔ na adura yɛde ka wɔn mena ko atia saa ɔhaw no ɛyɛ baa na ɛwɔ bie mesrɛ fabra anya saa wobɛtutu aboa no ɛntimi nku ne nyina ne sɛ wo low sperm count saa infection a yɛ baba so mmoa ne de ma no ɛno ɛna yɛ saa deɛ no woyɛ ɔba so a wodwo so a wobaa mu yɛ wo ya sɛ bi wohyia na wobaa mu yɛ wo ya wabu nsa awie so de bi ni nam baabi obi wɔ so ntimi mbu ne sakra mesrɛ fabra yɛn ɛwɔ Bar Herbal Center stroke ɛna ayɛ wɔ afabra yɛn yɛhwɛ ma wo stroke na ɛba a ɛbɔ nka yɛ nti obi a ne n'anim ayɛ dududu ne kakyerɛ ma ɔntimi nkasa wotimi sɛ nipadua ne kɔ ahokyere bɔ ankasa ban sɛ fabra no na ɔnhwɛ ma wo sɛ de bɛyɛ stroke no yɛbɛtu aseɛ na amfo ankɔto hwi mu anasɛ amfo anto fam stomach ulcer yɛfunu mu kuro ɛna ɛwɔ so a ban sɛ fabra no na ɔnsiesie ma wo san sɛ yɛfunu mu kuro no ɛya ɔbɔ adeɛ nim die mu no ɔbɔ yɛfunu ɔde line bi sɛ mu sɛ de bɛyɛ aduane tom a ɛbɛyɛ comfortable na wo deɛ no etima anasɛ entu ɛsoso gu aduane so ma ne nam ne no wo deɛ na soso agu so saa empty stomach ɛna etu kuro nti aduane tom a na yɛ ya ba se fabre no me patro ya so yɛ hɔ no ɛyɛ clinic kɛse baabi bia wo free baabi a wo ni baabi da wo ni baabi ti wo kuma se ha ɛma ne ha yɛ admission yɛ wo male ward female ward wɔ hɔ a yɛ do beto wo tu ka sɛ na abu anasa achi ana de ayɛ no bia no na wɔtwe no atia wa adeɛ so na wo kɔ baabi me patro hɔ enkudatu afabre yɛ na yɛ miama yɛn patro nyɛ sɛ wo ba ni afi wani ase ni apa ha ba bia ma ase gyekodom ente saa ye won fidie abrane atente ahuntahu ye de fa dipadua nim ahwɛ asiesie ne kama ansa ne de aduro account esan sɛ ɛyɛ hospital kɛse a ye di dwuma so nkokora ɛyɛ Bar Herbal Center ɛna mote yɛn ka no nyarewa afititire so kosi na ase ye hwɛ ya mbo hepatitis B so ye hwɛ wɔ hɔ koko ye hwɛ hypertension ye hwɛ diabetes ye hwɛ yadeɛ bia no ye siesie ɛwɔ yaso ye hɔ nom na mmom de di makotiri di mu ntintima ye no de wusan ye ho a wa hwe abɛfa ka no ɛyɛ nkasɛmu yadeɛ tu kasa ne sɛ de tie bia no sɛ oba bi ya wo ya hotutuo wɔ so waposo huna mania ɛyɛ Bar Herbal Center ɛna yɛ to yɛn sa ɛfrɛ no abusuafo ɛmfrɛ yɛn 0244 08 34 82 0244 08 34 82 anasa 0272 50 00 12 0272 50 00 12 achemfo ban wose ahaban kasa otena bebuo mu achemfo ban onimfo man kasa abusuafo si kumase atonsu agogo a wose eye ba Bar Herbal Center brand yen hwema sanse nyame ene yaresafo da sende adomdom yen a ye beba abeto amoso ye matiefo nyina monitia enyado okay yansu yada mo ase awiabre mu se mo aba na mo abesom adehye Bar Herbal Center ena awiabre mu yade wonum hia wo afidie yi so na ade ba akone se Senba Africa Business Excellence Award na anu adai ekoso ye bo na baso ekire se ye pe obi a wakwadare na waben ewo nompemu hawo se yensia no ema bibia anye kama eye papai de hintampo wo yepie na wode adura kama wanya wahoto na nya de apie dada oba emfidie ya de beye nipadua no mu hwehwemu ba bia ohaw ne hye no ebepu aba na ye de adura ka ama wonso wanya wahoto frɛ 0244 08 3482 ena 0272 50 0012 na ene Bar Herbal Center ene wono monkasa de wonti asie bia no obekire mu nso ama kama ama wanya wo ho enti asie sabre ya ye kasai okọ ye normal messages ho a amanfo e de wono mo adwenkyere enso abemu do ya we na kai ene wo kire sa akra ya Krobea Asante me wo kode penten oscopy na akra ensem sisi o awurade ni medimafo ena wiai yanso ya biebie mu pa wa ha ya udwumadie yetie o pa na ye de famu adwen
Nana Yaw Asante kro no Adonko Junction ene yewo Adona Renta. Na we love you guys. Yankopon hyira mo ene sa adwuma so we yi a mo nso mo bo na mo de som ema yen. Akra Yaw Asante awiema ha. Osu sekiremi ekunsu dom ya brafo akra ye police no omoma yen secret no ehia won mo pa freeze no kamea ye say dangerous things esisinti ya ma hanso aye dangerous so ye frame nso me Bible thinker me wo kronom na me chia no abedwafo nyina da mo ase no adwuma amobo post service no ebe ye kura nke ntwam na wu twam sei wu twam na ye sei please sheba Mame 20 aban any sister Sakina mo dunyan kwantafo no ene omo kire sa Krobea sese kura de unu de enipa ye pe ene de ye nka na de ye kan so nyina ne se Nyankopon so nhyira mo right Yaw Asante nyame nhyira mo ne modwuma mo nso mo yo ede ma ye na enuoma esisi awieye ne nso a na eba no ye da mo ase mo ma yesu ya de kire ya de DJ Wonder me ne manuanom ye nyina ye nso ya bɔ ade mu ha ena ye biebie mu a ye tiew Honorable Atobra Justice Assembly Member ko tetum diase ene wo kire se akra kosise Ghana ye nsuban ene adwempa yenya ewo sika ho ye besesa no enuoma bi ati se ya ene besisi okoye ne akwa so a overspeeding lawlessness adrobafo binom mfa mra ne nye hwe enam sikanti ye de sebe timamufu a wonom nye bone ententem na yamwu wetu na nanom wonse do senka woni a ede mra no edi dwuma no edi na nko di ne yi a kanuoma bi sei ensi Honorable Atobra Justice awiei onso ye chiaw ma wa ha ena na usu adum kwa ngoma ena wo kire sanana Awurade Nyankopon hyira mo dwuma yi pa wate yada mo asenso ene mo dwuma pa mo nso mo bo okay yenso yada mo ase wo ho na ma wafidie ni na haya meba asankesie bi asi ya ye behwe sa asem no montweme maame mmoni adwuma udan ya ye fe mira me da se na esomoye no na aka o ano de anyine ho maame aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima sea complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba saa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena anwe na aten enti se odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets and chancing adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and the governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakran wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwastafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 555 donima steel complex babia at the power f1 no na kwasi wen na magina ha chebe yesima aduasa ne a wompie dey o se inside ono aso adwonso ena sinima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena didi ni mu ama afedie dwonso kwa ho ayeden na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra titi obi ka B2 meshine capsules ewo dwaso obi a wo candidiasis odepu a obi ansansan agugu ne bema ana yade mu yarewa bia no eye titi obi ka B2 mesha ene capsules ena ese obi e no ede ahoto bebre no enu achi no titi obi ka herbal center ede titi obi ka garlic bitters and capsules ede abadwaso ne to diabetes ase high blood pressure asthma obi asabi na lum ewon kakakra menstrual pains ene honam yaw titi obi ka garlic bitters and capsules ene adu american for dia maw o titi obi ka B2 mesha ene titi obi ka garlic bitters and capsules edodo atwa for ne kire KNG herbal ewo mrum Fedimens herbal Danny herbal Colinac herbal and healing herbal ewo Chemfo new market smart herbal wo boase ena Jodas mas ewo konongo owuskobi enso won kokko anafre 0243 975 628 0243 975 628 titi obika herbal center enu papa fieni Debiara Dani akwenya ewo homa ye de boaboa ye ho ema dache
ɛne sɛ wobɛma wabɔfra hyɛ kindergarten ase ne bra no pɛpɛɛpɛ ama wanya daakye pa wei deɛ ntwintwɛn ho na ase ehu nim na yɛntwa akwadaa bi anso nja ma wabɔfra no hyɛ kindergarten ase ɛbra wanya mfie 9 ama wanya daakye pa ɛhɔ na ɔmodaeɛ so ɛhyɛ aseɛ ma yɛntwa akwadaa bi anya fa wo ba wanya mfie 9 anaa moforo wo nipadua mu sintobi ɛkɔ kindergarten sesi a na ɔmunya wɔn daakye pa ɛnkae bɔ yi wɔn de bra yɛn Ministry of Education Ghana Education Service ne wɔn aboafo UNICEF ne USAID ka ho. My dear, yes, sweet. And then my mimi saw. Oh, bisa mi. Minim saw dome pa. Mi do papa na da. Na o he mi suban pa na me nkwan da na me nkomo de. Oh, ni nyina wom. Nanso de di ka pa o be de. Ya wodi mona soap ani mona cream. Esiesia ma ya fefa na hana. Ah, me da say. Na mama bi de mo hwe suban ansa o. Eh dabi me de me hwe skin ya fa ansa. Asakra da be hwe suban. And what can you say there? Many mona soap ani mona cream na ebe wu. Said the mona soap timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mono cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de me nyeja me ho ba bi e wo se me di mono cream siesie no me di be siesie hey mono soap ani mono cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no me ma na busu ama ho ala me so ma don sa o ma fo here mono soap ani mono cream enfre Agbeve Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwɛ saa ejedie nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ. Asuo atware ɔkwan ama ɔkwan atware asuo. Afai ne ehunu panin wankasa wa bibiduro ayaresɛm. Wɔne wɔn kasa ato afa ho. Wɔne wɔn kasa mu abuo. Enwodwo yadeɛ, adwenemu haw, hepatitis B, koko, sisi yadeɛ, ɛne yadeɛ nkae bi ɛtɛ saa nyinaa no. Woduru ba Herbal Center aso ya. Ɛyɛ de ketewa bi ɛde ma no. Woduru hɔ a wɔn fidie huntahunu abrane ya wɔde kyerɛ baabi a mfomsoɔ no ɛwɔ na wɔde ahaban yi saa nkonyaa no ma anigye ɛne asomdue ɛtumi aba. Mira ɛna wo ka ne ti asa no na no madamfo afiamanu anya nkwanhyia no ɛhɔ ɛne ɛde ne kɔɔyɛ na ne nkasa mu abusei pain na wɔkɔɔ ne yankyere ɛne yantwe wɔde ahaban ɛna ɛtoo soɔ ba Herbal Center ɛwɔ Kumase Atonso Agogo Hospital na akyi hɔ pɛɛ ubusa akrakra na ɔbɛkyerɛw frɛ wɔn number no ɛwɔ 0244083482 ana 027250012 akyɛmfo ba wɔnim fam ankasa ahaban kasa wɔte no abebuo mu. Okay, yada mo ase yekoya ya san babio aha ya 102.9 FM OTEC ɛna afidie no egu so da wotie yen na dwumadie yi ɛyɛ Asem Beba Dabi ɛno ana yɛde ɛsom no dwumadie kuro ya nso monso moka ho adɔfo ne adehye a monso mo boa yen mo nyinaa moka ho bi ɛna awiabre mu yɛsom na saa som a yɛsom yi ɛna da ne da yɛka ɛde kyerɛ adɔfo ne atiefoɔ sɛ yɛde sua deɛ na yɛde akyerɛ yɛ ho nso adeɛ ohwɛ YouTube ne so a ɔmanfoɔ wɔ bi pa a ɛnya asɛm ketewa na Kings Radio TV yɛ no wɔ Paris France abruchima mu ɛna ɔmo kyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante awiabre mu yɛn nso yɛabɔ ade mu abiebiem ɛna yɛfa mo live ɛwɔ YouTube ne nso so afei Vic Nash ɔsɛ God bless you all ɛne mo adwuma pa mo bɔ Nana Krobea, God bless you. Nana Chano no. Ene next yeboa. Osi akra ya Krobea Asante mekamo ho. As a relator down onunsu tie ye. Ene Nkrumah Michael. Onunsu Asante no watches a wonderful program. Ohine Richard and watches akra. Yi sa malambia semo amoken. We ko akrisu obi. Ame nipa no asen ku ne hokwa. Nke nipa ewu ya. Enka yensem bibre nso ene sande aba. Esese posi kura ache no. Right. Yenko sa asem ne nso so na yenko busebusem enhunu se asem no esi sei Donima Steel Complex ewo Kumase asafo YF Junction obagiari na Donima fo asem a wono ka eyetia wono nsa so na roller steel gate ene automatic garage door enamo aba what the quality and long lasting materials en wakeka bom na wono de aye enti mesra wo fie ho say ye garage anasa warehouse anasa eye shop se wo pese yemra mesusu na yemfa roller steel gate ni bi emfa metoa no ma wa ye beye ne kama ena se ofie no modern home efie na efepa
nanso garage no edan ayi eda no nyɛ fɛ automatic garage door ya yɛnte sɛ de we European America na bia afrɛ yɛn very quality ensuo begu so awia bɛbɔ so enwe na ache na nkampesa abobɔ kromfon to mean so muda edin yɛbɛyɛ free estimate measurement free na yɛde amount ɛna tropical nadoa no ɛyɛ nadoa Ghana ha de yɛagye atom over 20 years nie ɛna saa nadoa wei yɛayɛ sɛ wonya bi a ɛyɛ nadoa dwuma nko na wudi a deɛ enkonto no ɛyɛ tropical nails baabi ɛtɔn adansie ho nneɛma bi a wopɛ bi a wode ɛbra ha na yɛntu bi mfama wo na wɔn nso tɔ why frɛ yɛn wɔ 0244 123325 ɛna 0244 461539 unya frɛ saa homa yi a donima bɛgye so na deɛ wonte aseɛ bia no simu nso kama na wɔde ama wo ama wanya wahotɔ awia yi Philip kwabena nyame ɛyɛ yanam sini na akrampɔfoɔ yi akre sɛ wobɛkae a naano yɛde asɛm bi atu dwa ɛwɔ afidie yi so abaya kwada ketewa afei ɛna akufu adofiri SHC wanya bi a ɔkɔ akwada no yɛnka bi nhyɛm ɛne yɛte sɛ akwada no wɔno akɔfa aduro wɔde akana no wakune ho yɛbusabusa mu die nti a ɔkɔ ne mpena hɔ na wɔbaayɛ no ne maame ne papa mpene so yɛkɔbusa akwada no a ɔde abufuo ɛna ɔde kɔnom saa aduro wei yɛnsan ka bi nhyɛmu nkɔ yɛnim kakra yɛse krakye bi wɔno nso akɔfa aduro ɛde akana no ɛne yɛbusam sɛ adan deɛ na ɛkɔ so adan krakye no deɛ na ha no yɛse malam bi akɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔyɛ krɔmfo obi ade ayera ɛna nipa ne kɔɔ saa amalanko ne hɔ ɔkɔyɛ ahwehwɛmu a ɔse ɛyɛ krakye no na afa nti wɔn krɔmfo krakye ne sɛ sɛne adeɛ ne kɔ no wɔnam amanfoɔ de wɔn sɛ tenetene ne so nti ɛne obi ku ne ho ɛna ɔno nso kɔnom aduro ɔkɔnom aduro yɛ nyame nko a nkakrakye no nkɔno nso owu na saa asɛm wei na baayɛ no yɛafrɛ Philip kwabena nyame sɛ wɔnua duam na yɛnhunu sɛne asɛm no ɛteɛ mprempren yi a yɛka sɛ yi yɛnsa ka Philip ɛwɔ ahoma ne so Philip wee Krobea nana Yaw Asante very good umpom te sɛ kwabena yɛbɔde adom yɛda awurade nyankopɔn ne ase da wase wada ama saa nsɛm yi a yɛboroboro so yi Krobea so ɛna esisie na baa ne sɛn so kwabena wada ma medasi pii na amanfoɔ mfa nkyɛm sɛ ɔmo nkyɛ nye stay na mekasa sunsun pɛnɛ so nam ɛyɛ mmerɛ wada ne basi a na kyɛ sɛ yadeɛ ne nenam mu a nti ɔmo mfa nkyɛm OTEC 102.9 FM. Okay. Ya asuma okay akwabo kum ɛna sɛ ne sie wada ma atuma mpɔno a wɔnabo adi kwame asia man pɛso so okay na wayi asie yi ɛbaa ne sɛn ya mpanifo ka asɛm bi sɛ adeɛ tene yɛ ante asɛm foforɔ ɛyɛ musuo na sɛ odi ka sɛ tuma da ya na mɛwɔ faase bi deɛ wɔbɔɔ so no kaa wei ase a yɛnkamu nsɛm nyina nti atwam ɛno akyi no na yɛtee sɛ mmaayewa mmienu bi nso asa akɔka saa adeɛ no biem nti na yɛawerɛwosɛm yɛ a yɛnni ho abobɔ nwuɛ yɛde a ne sɛ abɛma bi nso sɛ wɔno so de aduru akɔka n'ano na kyɛ sɛ sotoɔ no ɛyɛ adɔɔso dodo nti maameyɔm hyee me sɛ dabi kuro no ɛyɛ agyedin bi a ɛnte sa anaa ɛyɛ agyedin bɔne nti aberanteɛ no deɛ no yɛbɛdi akyire na yɛbusa deɛ nti a ɛmaa no kɔfa aduro di ka n'ano yɛammerɛ yɛpi nkyɛn no no ɛne wɔse ne nua bi tu bata na ne nua no baeɛ no wɔse ne sika ɛhyɛ ne baage mu owura no akɔfa 15 million na 15 million no bɛrima no kɔɔ malam bi ɛwɔ nzema nkwanta nzema nkwanta na nzema nkwanta na malam no bɛkyerɛ mu sɛ sika no ɛwɔ owura no a yɛfɛ no lemisa no wɔ ɛno na lemisa no sɛ daabi ne ne wɔ nti kɔyɛ akyinigyeɛ ɛwɔ malam no side ɛberɛ a wobɛduruyɛ no yɛ akyɛ sɛ adeɛ kyɛ so no wɔ sɛ fɛdeɛ no wuo deɛ fanyamwuo wɔmfa adeɛ a yɛde ato no so a wɔnam a yɛde ne nsa kyɛkyɛ no so deɛ wɔbɛnom aduro aku ne ho ampa ɔkɔnom aduro no ɛma yɛde no kɔduru hospital nwiwie no kyerɛ sɛ dɔkta a wɔhwɛ no kyerɛ sɛ apabɔ kom daabi saa deɛ no yɛ akɔ so bosome no na ɔtwe mmienu na nneɛma sɛ adunum maako maako ɛnan deɛ a
enya de amenye no enti agya pacha wa ma nyame anim no pini wa he no e de na basi na so sabe mpanifo se wo de na agura abayire amaremu a enya de abefa wo tototo sabe am no kase owura no na no nyina woro na no nyina ayikuru eni na ese mi die che na mi pinta malam ni bisa me se malam wogidi se ampa ablante no ene kofa sika no ene da je na abrewa yi tuma kwa mu a me no owura no akọ malam ne wa afei ena mi se malam ne wa ba bedia malam ni kire mi se sika no de ono no wo ye na de no we di ni bai le mi se ni di ni bai na e mo no ntimi ntere se sika nkinchira we ni wo na wo na mo di de aba eni ntimi bisa na se na malam adena sika no we ni di na ba na went ma anye bibi ama sika no ba bi e wo no owura na amfa ama wo se obisa ni pa na ni sika ira na se onye sa de no ana se edin ni keke ena emra ena so opidin no ana bisa na se na edin no se mi ebia obi akoso bag ni mu na se owura no sakoso bag ni no mu din sa se ni din beba ena mala no se ene die ebetima sisa enti mala no ka se mu wo be dia to me se se we no obeduru ye no oto ade ma no a ebetima ba ampa we so di to me se obeduru oto drinks bi ma na no mai ena samu tikana ira ya ho mo pe no wo mu nyina ko tiki boy ne botom ema onu ko hu 200 10 o se bibisa enti sa sika no mala me kire se sa sika na ne sa ko so mu no ogusi de ne ya ne amara ne di no ne be so aba enti akwa we no de sika na ya de atolo so anu madu no enya akukudu obisa mala me se adan na onye bibi ma na won sese no na sika no onfama na wogu na ni ma se na afa sika no na woni mu wo hwe mala me ka tere me se sa abre ya ka ati wo ya sa de no ana se me ba ya me ka tere wo se ye bibi na me won sese na me mu ba bi sika no da na wo sese tintina me na ma fa sika na ne kuro me timu a me mu ba bi a me fa ya ma ni magu ase ya se se madimmetia obi ade section am so se afodi me ya kromfo nti mara am ne ka se ade no enye ahia wie nti adwe yaw mi tike mara am ne komo no ene de ekono a yaw sika no ene chato so bi ene akodi akwa nti mi kata Kwabene odi nyabotre the judgment of the case is in the hands of our listeners boy no a ono na malam kro no se wogu ne se de ne ade kire se ono na afa wode ahomete kokonom poison yanku owu no se wo wei sala misi no wo wei yaw sorry I woka no me no ka se owura ni gira me nchen mama ne nkasa very good wa ya ade krache akwaba wo ye frau se la misi die la misi banse la misi die banse wo free hen iba che bi fize bla ba se akwabo kum na nche Juma ben na wo akwabo okromu a wote anu wodie ye kua okay waware iba cha say na ewu nso a wo ma yo ma mi yunu Asem Beba Dabi na wo konu aduro no de ahi bi na anom ye iba cha akatesta onum ya no onum nsuo gusu ana sa aduro no ana anom ne saa me konum aduro no wa kura ye edika me fabu ofie se me nom ana me bla ba ku ji aduro ntubule na ye obi afuma ka ye diko bo kukuso na me konum bi ya sensu asiwo ana me sa num nsuo bi guso enti sa num nsuo guso me facha ne sa na wani abre pa so obeku ho o fi se minimum hwe okay boa ye ni ehwade bi ye ni a ye num aduro da na ye nim sa ni aduro nom onum wie ye wo no wo de no onum wie ya wo nsuo ni gu so no na ya o dai owu ya na te sai kire sa ni na te aduro me num wie ni de obi ka chem se na me manum ba me de na me num me ho o me bi nim se adene me fine ti na so mo na na ewo mu a me de ko ye no a na zoom ba me no be 20 minutes going now friend me yem yem ya na mo de me ko hospital ba mo de me ko hospital de me ma ni ti na panye no mo di so esi so na me sika me why na me su me say me nyai
Is that one woman that could ask one who call am say ana. There be na me befi and I'm to be farms. I tell my me befi do pass the can. A can I give them to be ban of farming. Ah, na dia wo peso ada na want na kura anase ho angu na wo se befie. Ah. Adia ye wo na peso nti we kura ka anum wie ye na nkwa san pa ho ma bi dia sen kokoo dua bi so na nka ni odu tie wura mu asan so akonfo aka ho ada na kokoo ni ho ana. Sani ya wote se na vim wo mu se opeso wu de de nka onum ye na nkwa hye ho akonfo aka ho ana sa adwen na ama. Sajun na maka sajun ne ba dia ke me ba tie na we ni wi na sajun ne ba enti na pese ubewu fie o pese obewu wo wuram ho ah ada wuram wo no nya ofa na se fie wo na ye ofe okay afa ma ye hwe edi akrono ne de to wo so ye ka se de akrono no wo wabo je tien Saturday twemi any week ana me feel phone by na ati say ni nyana ba my name is Hunje Bobe 102.9 FM. Ona watch bi no abo. And I'm not drinking because no man be no more. And I'm going to chance on time to no so in Sika. I can't lot say 20 cedi. And I'm saying that baby I'm come for Kanye muti na mudeko. And also me beto petru. Nti me dawa ya me ko dai. Wando pio ko nche no ba na adia sana me ne ko dai. No aburu an ko de dem to na oda kwarandem. Nti be kemo na me blaba ku peja no ne boy ba ku peja ko de to ko du no tin no se ni sikaira ana mo se Asem Beba Dabi ana se 15.5 ana mo so dabi ye ni mo se wa bo ni sika yi furu ba me ye 1.1 wo so da no kasana me me chi mani ana be wa 1 man sole ana be bo mi furu so no se ni sika ana me se ni ye ana odi de no people e ana wa mebi je de channel for me bla ba e ana ba ka se Yakubu se ni sikaira nti ye ni afa na ba ko si no ma fa in terms of that wo na ni go fu na opie o ma mbia so go fu se obi odi asuma be ka che no na wo be bu se wo go fu pi on so anka se no ko me de minim de nem traso ko ma fu wo fu mo akura bi ben ana oba o be fefe me na ma twem ko yefura Asem Beba Dabi la misikasa me ba ja friend me ba akura no mse wa ba ho oba e wo kase kase ni bufu sa ta no aka kyam o mo akura no se bi ma fuye ni chika enti mi so ba o ma aka kyerɛ me o mse ni bufu kase kase ana me se okay o charge ne phone wo enra nke bi a charger wo me mama tukuru no ti me ba be fama ti me ba na mi share no yesie o na di bufu kase kase na o sia na me so yeso wa ba akura ba hwehwɛ me nteni kwanta me ba o sia oko me ba asuma so onko mala mo onko hwehwɛ chika oko ye no o me so on frɛ boys na mo fi omla na me see you nti e chekwa me se sa dia yanko me bla o no nye de ni nyina ko na asuma no so we fi 102.9 FM. na me see yanke nti e ba lucky vibe we nche o u fa na ko fi na madam fa ko fi ndu go no no frɛ me ka che me se wo se me ko fi a de boy no be kan bi ama me yede ma me nkasa I want to be simple and the akwana e ba just my friends can I say the me go to feel be fast as a question you na me shimu to na amana hu na si yanko ana ofem na me sma answer bisa say boys also move for mumla no more di ko duro no ana me kai fuye ya ko kai fuye wo kaso kanin wo ne hwan na na ekọ wo limisi wo ne hwan na na ekọ oni Yakubu na na ekọ me Yakubu na ni sika ya na me bla baba ko aha ana ye ko kana ya fo ya no to me madi message ni na mani fo ka ni mo no kasasa wa fa ni sika ana mo bisa se wana no den support ni wo ka ni mi dunya me sha fe ni me wa isi ana me ko duye e ko du mala mo no ya tan be 5 no so pie oni ba na ene ko yen me tan be 15 mi so mo ma ana me pie ni nam ko ma hunu
ma hu mo na me ba me sa betan na oba na sa obi ya ko baabi o se ma wi ade ba ya o wo sa pi o kwa me gufu aka no so nya hwe e wana me bla peni frem e pie no ne ko din ko no ka so fa fu no ena me bla bu sham se ti scan wo me ho a me mfa ma no o be nko be fa se dia scan se bla scan ni mo ho a wana de go fu se de jam se scan no ena me dem fo na me friend bla ka chen se me de me be fi intimi sa no won bo so be bu me de intimi sa na focus na me niska me hwe madam fu ko no de obegya kwa and all this can ma me tobo ma yenyina malam krono ni fie ho na bra mumu koduru malam ni fie ho no say eya wonko na Yakubu de ko is wo boss suspect so no afa nsika no meboa me pacha edien na malam ne ye kwan ben wo fa so ye ni hwehwemu a o ka se eya wo no afa no yeah ko be opa na me de me ko de malam na nye hwehwemu Yakubu ni dika ko ye kana malam no ko ye na yankuma de no and so our best friend, women in the corner, no one if she can't tell Malam, the Malam Ninkasai, money is same and and then talking I hear from me to Fuyan, and I may be back for you. And to all the Alqua Malam Nehono, Malam no, Yankuma Dibia or Wenim. Maybe one you began to chain a back for you. Let me back for you. And of Sammy Blau for the say, yes, me Mako treat you Malam Moses or no, they are going to come more. I'm sure. Nippon, I'm in a friend catching to make your cascam. You see from Kwamama, or some man for to go fit him. You know, Mukana can be 200 chicken or kind of man, I say, every day. Tobo, Odia Tobo, me and Cosway in a malam neho. Also, walk on what the Asante Cosium you do show butum. What now they was all the quiet day? Some of Malam Casama Fanak or Bundia, or Malandia. Madam Fabako and because I was Malam had a money Mudia. And I'm sure Machinam Sadicus and a shitty good. Malam Nikasi when Nimwon a Jose, and ya won't want first canoe. Satam, the one no one carry, no Malam Quanian Chim. Oh, China made me bear you. And I went to guys now, 7 months when she come now, or better to make Chamsica from Faso, go true. And you know, and I said, so we tell the that's done to the we yanti na ma wo kono mu aduro no e na sa asem we ye ba ye no e ka wonti a e hye wo so a ma wo kono mu aduro no just after one number bia me so bia e so no face ka fana de ma no uno face ka fana de ma just adi minimum fi Yakubu no no adwuma ba no ye we garanti Odinkai ko malam ne ho ansan wo ba be frɛ se malam ne se ne nemra me pachani ena okɔ ho no wo de wan kɔ malam ne dem ho bi na emom Yakubu ne nkwa na ne malam ne kɔ hye ho ye nyankoma de no sata na wonya me frɛ me nsana wo be frɛ ko ba ye no ɔne ko ye nyankoma de enso wo be frɛ ye no enti ansan wo be frɛ no na wo se wo makɔ ye nyankoma de na ma nyankoma na ka kyerɛ nse wo na wo first ka no me pachani sa ene mokɔ ho no e de asɛm na malam ne ka de kyerɛ wo ya ko ben pachani bene shopo ko ye no asma e busa mara mo se ye di case na chisanti o mai ni so me busa e de no ka kyerɛ wo asma ka ne se Yakubu no e ji skari Victor ya na me di ya na so da e ti ya e be ti ma chimi am se no kre oba o to drink bi ana o man bi na mara se ne no kre am se ma start man fika na ira no o pe no ye tutu mi tele 20 station ni mi ken ene so mi so mi ana se ne na achimi ana me pati o misanya no bisha na say na adenti na meme wo sma faade no meme kere nyo mala me se me fa adenti na wonti me nya ade say mon kwa wo diskana to mon kofa so say aye too late alam ni say aye too late hey wo hu sa enka uwu yanko awu nkwase awu no kre nti fere ya wo na ma na manfo ponte unti na ma wo kono maduro no me pa cho enne kura me no kase mi anka se mabusha fo kura no so ebi mi ni aba ko pe ba mi mo ni di onu ni gidi a onu se scan ere ne fa enti woi wa anka sa wa wunim sa nka nkwase awuo na nka wuko wuo asa na a church ate men na ope di ansa betete mi se wo no afa die
Enu. Ada wo ota fa amanfo ne oma wa akrabo okrum ho ntini e de suspect ball nana. Me fo obi ade akra ada. Na dan na obi ade ayira ye de suspect ya ball enye na wo kɔ no maduro se wuko ho. Eno na me ntia me nya bebusa mala me se ade ntina wo pese nya. Abi wo na meka ye de kro no ato so enye wa de ntina wo kɔ no maduro mu. Ena me tell say ntina wo go me ha no. Ska na bi sha 30 million. Ebi si 25 million. Oh, Asem Beba obi a wo de wo so oka. Oh. Hey. Enti yade okoduru hospital na wani te ya wuhu se nsuo nsisi so no. Wuhu hu se wawi ana. Na me nu no so na me nu no official de me mo si se na fact sa de mo na me de ya de no. Okay, enti se si ya ye ka sei. Me ma Philip aboawo. We wonye ne akati wa ihu ani bia. Onkopa original DDT. Na wonhwie ngu kapum. Na wonfa nsuo nwo no. Na nom ni straight obedi anom. Obedi anom. Still cry obenom. I said, and then and now no can say, boys, I'm no soka. So what for boys, you can find a man. Oh, then boys that Kazu, we don't want to find a man. Menko, Ate. Akrabo Krum or him or her. Conforno, Malam Chrono, Cosaman, Wate. Tessia, one who and Nasa Fediatrici. Our what to me did what was say? No, you know. Diania Dana saying yet there. And Tisanka Ubu Yanka Ubenya Biadi. Ubu Yanka Benya Biadi view. Nanka Wana Behel Manamao. Ah? But Nachira, what do you want? You know, son, I walk on Madruno. Timmy. Wabufu na nyabufu pa eyankwase abufu menya sa abufu ni bio na menkasa wodi kokon ho emprempren de asasa woye eni se wuhunu ne se sa amalankro no watwa ntro ene de ato so a kosama no wonana no wanim maame ba ko kan se da ba de kwase maame nkasa wodi agoko gobuno o se maame ji agoko kata ko gobuno ano wadan 4 kwa maame so na dan 4 women. Okay yate udi enim de beye why kwabna ma ye na wonso ase na yenkoso ani akire ni yenhwe anamotu e bepie free mo nso aba de besi ye besa afro why na kwabna omu area ho no mo asem bi nso asa si ho ya patuo ama me information yese krachi bi eni abaya bi akoda ya se wo mu de nyina no na boy no the camera ashe baabi ya wo video kwabra meba mi wi a mebusa sa won so wate sa asem na mebusa sa won so wate ya kwabna aha ani awde onte ya free so ya video no akra se video na camera na wode hinta na wode ya yi no ga no a wo san fa ne nye ne be ma no wode fa no ordinance en wode fa no na ne nsa no wode wo ga ne rough na ga na ka se enti pra na ofra me ba se wo be pra me ana se de ni nyina so no da ho ma ne de wo na boy no patuo se odwane na wanya hint ne se ya che no o de nyambo akina this particular issue no and the mema patuo akoye more investigation into the matter for the town there to get the video some for me so that we know how to this there you can show for the YouTube top you show immediately YouTube go find you until we will show the video for YouTube top but we will sit down for the analysis of the video into there and no kamna die jai wo wonte ya petiate na wuti krom area na asemuasi a wokra wonte na petua bete wama petuo fra bonte abeti case ye jaw ye be kono nsoso ye be hunu die be ye na Dr. Xavier
enso na di Savior Foods aba eye agenkwa aduane we na so you obi a diabetes yade no bi wo so insulin panie na awo panie wa we nue wanom enso nko pe Savior Food aduane bi na wo di na wodi a empanie ni nuro no a wonom no wo bejai diabetes yade ne beko amwanyu ahoto wate fra Dr. Savior it was 0555 789698 nanenkasa ena titi obika herbal center enso titi obika B2 mixture ene ne capsules no eyadupa enemu yade ho adwuma na adwa besi sampempenso yi aye kasei sa wo yobi a gonorrhea oba nsuo gu ya ne nkaboni wom syphilis odwonso kure mogya adi akire titi obika B2 mixture ne bi ene capsules nanom ena yobi a kokopa na hawa titi obika fuadura wonom de aba ne ko capsules no topa ye titi obika ko capsules sisi yade ne ayemtimu akokodi abegya nyina no ebe free ho ena so yobi a asthma yade high blood pressure ena wo so ya unipaduam ta ya otititi petiti obika garlic bitters and capsules na no so nonom aduro no eye pa ukọ KNG Freddy Men's BT Royal Colinac Smart Bajo Dasmas baby eton no bi ano a titi obika no dia wo pen budin ni enyima wo fra wonom e wo 0243 97 5628 nane titi obika fo enso emo enkomo na Capital J Herbal Ointment Capital J Herbal Ointment eye enkufofra sabre abedwa so na sene amanfo tuche no enya asem ketwa honam wani ensansa ekro eyam jiba nenso obey ni nyina Capital J Herbal Ointment eye herbal base ointment ya de hamama wi ahini ni ntamna na akeka bom ne de aye na muntie obi a ni nipadua mu ye ne ya wuyi honam wani nsa ni free ho a oyi adwumade nti ya na nipadua mu ya wo ya pa koko hawo unya bia tibi fa yeso ebe pre ama wankasa wonya ho oba bi wo ho asebe enka bone pa free ni bam epie ubie so a wo hu se ni o man hyeda nkoyi ayemtim ewo so wo de fa bi dobro na fa bi kwaha fa bi tia ni nyina bekọ wa ahohye ewo basuwe abatan no munyinku we na momfa ni dwuma wo de fa sra wo ba no fa sra no so nipadua no mukura ata ewiwew na asemu na yo tititia Capital J Herbal Ointment ene beboa oba KBN Herbal Shop ejeso edwom habro sane so ubenya bi ena Mr J ne drugstore wo Ashtown St Anne's Junction no oben no ebi wo ho Joliponia Pharmacy Tech ebi wo ho Mama ewa Tonsu S line ubenya bi ena Maame Nurse wono so won kawe panyin ofata bempa bekwai lorry station ubenya bi fra Capital J fo ewo 0243 962274 na ene wono monso enkasa ambafo yeah Krobea Bram kakra analysis of this boy issue okay akra yanchia TF na menchia ma me anya tie ye B15 sports wo o sabe mu nyina bie mu sister ma ho bla opon ne yere omo ho ana joy B sports sabe omo to da me ho mo so egusu a wo mo etie den B15 fo nyina emomo ha akra unim ade baako a esese nipa ye hu ni se eni kwan se wankasa se obeje okra ade afiri nsem hwe se wo hwe ade bi a obebi se Peter eni Judas wapa na eyi Yesu maye Peter eni Judas wan na eyi Yesu maye Peter die Yesu Kristo na catch and direct o catch and direct wamanani na ho o catch and say wo ansa na kokko mo ba ko say no yi me man prensa Peter said no o deny but Judas dey no onim wasi mumu ba ko ebeyi mi ama but why ena achie Yesu catch and say wo so ena Messiah so dan enu ho wiase esakaye wo wiase se wo ye bone na wonu hu a onyame ode chew Abraham Peter osuyo oyi the first one woni Yesu na nam o se da bi second one wona nam da bi third one afi no okosu no okay asama Jesus e ka kire no but Judas ent me nya sa enu hunhunhum no odo kwa no
ojimi fo okosha konfro wuye etsan kofo mienu wei won pa na yi Yesu man na obi se o twempra yankra no akola wonye mfie be dumienu dumiensa dunkron na o ma me ka che se o twempra akosua ama yai na emwo woda chi sei na be se ko wie hwe ene sa ayi national ho akade Ghana kade ko hwe maba wan ketu a mampanifo be da bonten omu dibi nso atemo ko le kwada Ghana kade wa mu hwe kwa ebi 21 22 wo mu gu enioma bi animu ase na sa kwada wei etimi awie university wo mu no hwe omu mama fo mpanifo a wo mu bibidie o maame a ono tifie hwe ono o maame no oda so oda manim oda gate and oda no chiman now maame di we nyina ye example a che se hwe de ne wo bi ba de ye mi o e de enkofa mpra na so wanu aduru akwa me wei me unu so do you know me unu ma aduru wa me nyi fi wa no da e ma wawu me ko be se bo wa so che po nom one no me pause tro because eye ni me bia honhom bi na ewura nkwa adwaman honhom na ewura mu na back to this issue Krobea empenifo kan sem se ferie ni wodia ene nka fanyam dia ewuo na wey no sa wo ye sa dia the implications in the sky na fa dia abante wey ye no odun so hu ne ho sese mawu na me kwa me ti asem ye eno aye capital Jimmy obia kan me ntehwe na owi afise why singlet was yo o ma wo mo ne singlet what singlet go asase so o ma mi wo ho wo yire wo ho wo ma wo ho na de obaka kire wunie obgo school a enkwala we na papa ko wi sky kan yakọ no aduro wuye no ade besia no this why they are going to tell your children so tie mi on tie nie say esangu na dwen say oban maduro na wu a eseng na ho a wodi gya ne yire ne man na busuanie enkwada we sister we ena ne kuru ko fa ne nua sika e kan ya na kokwa pai akọ no maduro wu sister we ya maami we ba no ko wi sika ne kan ya akọ no maduro wu ye no ade na wo nim se enya wo no ade na akọ no maduro wu na malam nso hu ya afedi a wo se water drink mpoma na eno necessary wo tenase na ye proof malam se wo ye malam asabi onim de oye Krobea let me bear with you say me na number for on malam we ko be jadwuma ye ade me you know me bono pa abe bo malam nya ho wasem oprom me ho de o I'm telling you no nso betumi abowe malam we Krobea aye psychology ano mo de book of 40 Krobea me say so me ho me hodin me say so me ho I'm telling you me ba me mo akere me the source of wa hodin no but ma me hwe nyadua nkasa nso beboa wo am wa hodin na ba mo okay entiane ma ya franka ho asem nkire ye wie na me musa the source of wo wa hodin no ya ma ye nyadua ho nsem eno beboa me ama mahunuoma Krobea me dase me fanche ma OTEC afematiefo me prum me mu krompa ese smoke it hey I'm powerful yo adeshima isabre nyadua heba center ya de nchia sonko mamo na ye kanyadua heba center na eyedura ye de abadwama so ya tudin se nyadua mixture na nyadua mixture ye de tu malaria fever se enu ntodofo a wutie misabre a malaria dokro wo malaria di wunya malaria tete wo malaria kan wato demo wontimi nsori wontimi nidie na wontimi nya ho hwe no edura ebeboa wo eye nyadua mixture eno ne edu papa sabri yedi etu malaria no ase ebia na edure wo pene dodo ato wodi wani chirem room Abidjan House a ubenya bi ewo ho atonsu Monaco Junction so ubenya bi ewo honom afa Freddy Mens Colinac Misty Herba Apidank enemy aye tonton ro nyina nyadua mixture ebuso
dodo bi a upebia ubenya bi na wo a wotie me sabre ya wote ka mu bia na nche bia wo si fom je number si na freye wo so wo twa montre so ba bia obi afide da OTEC FM atemenka no wo so betimi afa number si bi wo a wonte bibia si apese wo din edi nkomo no wo so fa number si na freye 0270 417 669 0270 417 669 0558 565 890 0558 565 890 so friend number here Nyadua Herbal Center yenso yebeje so aya no ebedi nkomo edrei ebusu adwama so pharmacy herbal ne chemical shop bie mo no wokwa menka malaria dru usu penyadua mixture ye ma nyadua mixture no anom bi na ensiesi onipadua menua ba wotie misabre malaria nti wonfichi kwa ye basa aye bibie wo ho wo ba enam so ama enei wontimi krampo mu wonsaye ene fibroid di wonya fibroid tete obosome so a moja wo hwe animu no eba kokoko entimi flow sa de wo pe me kanfo nyadua mixture ma oba bi de menstrual disorder etwetwe sisi emeye eda no won hyeda ni particular date bi na specific date bi a eba enu nti o ho ananimu nie na wono de wapie mu me kanfo nyadua mixture ama se onso pe bi ne nom na wonom nyadua mixture no a ebesiesiu ebeboa ama wonso wate apo na afi wo ba USP sita watimi agina wona so yese oba eduro no enie eye nyadua mixture nubnane hahama ene nunsini ene eja ye nyadua mixture na yegidi yese dua ye duro na dua nso ma yaresa ne sa enti nyadua mixture Food and Drugs Authority agiatum se eye pa maso ahwe menuano maso ahwe Ghana maimu de ne eduro obi edi ho adanse eno no enu nti wo a wonya nso nyadua mixture enhweye no me kanfo ama se ba bia wo bia wotime nkan wie bia no bomode ne kwaje nyadua mixture na wonso enom bi wonya nom nyadua mixture no ebia eduro no besisiu na ebeboa wo ye odofo a wotie misabre malaria kan wato demo unya ya nkasa abre wasore o kentine wo ho wo ko wadwuma wonamfofo no wonamfofo ko ukobi abusuafo ko ukobi edru weekend say ye parties ni ade weddings ni na unya ya enka ba enjoy pa na nso yade nti wakadem malaria bubu obi se meka sei amoye ne ho hwe nyeyi malaria aka obi atodem a nipa ne ntimi kron sori nyina ne naso aye nyadua mixture eno ne edu papa esesa wonom wonya nom nyadua mixture no na wura wo nipadua mu na eye nipadua ne mu adwuma wo haw ne amane bia malaria ne dia brɛ obia no wutu ne nyina ase esanse parasite no ankasa no a wode oso yade na wode baaye no wutu sa parasite no ase eno nti se wutu na se de a ene na yade na etena he odofo woni ba bia wotena eduro no eye nyadua mixture nyadua mixture malaria nti wuntimi ne di wonum nyina yo nyono wonum nya wode wobese menyare nso menti apo me sode no pe me honam nyina twetweme me ametimu se me honam nya me yie me kanfo nyadua mixture ma nombina mu opa nombina nsiesiu nombina ma wonya hoden nombina ma wonkentina wo ho eyie awiaso na wote a wo ye adwuma wo kɔ wo ba wo na mawiaso adwuma wo ya bedro nwumre wo honam nyina ya wo ja wuti fadwa wo se ga wontimi fa wuti antusum yeso na wada me kanfo nyadua mixture ma nombi na wonya no nyadua mixture no a esanse wutu malaria parasite no ase no sa yade we nyina ye malaria ye na dia beno utu ni nyina ase na da bia me ka se malaria de ye ka yade nyina hyase yade bi e ba hyase tipaye awo ahohye wo hunu sa ne me ya na ebo won ka ye se malaria ebobo eba wo nipadua mu na wo ba ne sa na obomoden apadura ya to din se nyadua mixture wonya no nyadua mixture no a watie si wanyu ayaresa wanyu apomudene wonso akentine wo ho na watu yade no ase sa droi ene ye bo ho dawuro eche Ghana man ye bo ne dawuro kire bibi man se eduro na buso
ewe adwama so bo modern se obeje wode na wonu munyadua mixture no na wutu malaria fever ase odofo wutie me yade eja empanyi se wiase mo bibenya wo afiri yade ama me ne wansen so yade enti na me dede bia me kasa yade bia ya nanso malaria de ya chen yade nyina da esan se yade ba eso ni peduanim efiri wuti nwi so ebeka wonan movra no wutimi se ba bia ya wuja ohunamu nyina twetwe ohunamu tutu awodew ahohye wutidwaw ohunamu woposo ye woya wonumu ye onwono obu ho meba se kura aduane kura wontimi ni bi wo se aduane to me yefunumu na me yefunumu samfro me e wo honumu na esede me yemoye kutu me hunu me ho ano me kanfo nyadua mescha maw edroi wona wasahwa wodi ho adanse no se ekase yedi adanse ne baako afidie so a ade bechi asan na yenwie ne sa enti ne me ka kire wane se edu papa ewo ye maimu ayede tu malaria fever ase na yenubna ne hama ene nunsini ene ade ye se edroi Food and Drugs Authority for ye muhwehwemu agye atom se yedu papa ya to din se nyadua mixture dua ye duro dua ma yaresa bo modin aso ba no nyadua mixture na wonu nyadua mixture no a wotu yade nyina ase na wetimi akentene wo ho wotina se kakra bia na anase atatai ya onase ye dududu ya nanom se onase na dufu entimi kwampo nhyampa mu wo mmia onase ana atom me kanfo nyadua mixture ma nombi na dia ho adanse sanso so na wo a John de se hawo yade ye teteo eduro no eye nyadua mixture ye numbers ni freyesi so na ne ye ni nkomo 0270 417 669 0270 417 669 0558 565 890 0558 565 890 so fresh numbers ya nyadua herbal center ye beje so na ye bebo se be ya edu papa ye be adwama so no onso benom bi dua ye duro dua ma yaresa no nyadua mixture na benyu ayaresa ha ene na OTEC fmetiefo medimu si oba ade ye adom a dasene ye besan ne mohia okay yada se yafra na nyadua unyadua wenya ayaresa enti se etridi raye ene etete wo pedua nanya na wunya wenya ayaresa nyadua se ukọ Esuofia new site Esuofia new site eye taxi cab taxi or registration number eye GW 2404 Quill okay GW 2404 Quill and then cancer kill oka echire enchemu no kratch na tre OTEC FM watre wamo de ayibi nseka ayibi a de tare tree no watre OTEC FM ede agu ka no ni nchemu ena ka na chi wo masa atwere bi nso agu ho Asem Beba Dabi enti drobani nyankopo nhirawo yesi adwumadi wo mfa ni agro ti wa wo ka no wa brande ho OTEC FM echire eya Asem Beba Dabi nyankopo nhira pa atiefo kratch no ya de ka no bekwa akoto so Facebook ne so ni YouTube ne so na mahwebi na mohunu sene etie oh very good and a pato of pato laundry services osena na ya Krobea Asante ma munam ase any this education ada ne da mo ye ede mame na me maame Miss B ya wo UK akura won fa ni agro pato laundry services na nabu abasa janhye ho ena akura ye tie mu nso free na nyankopon nhira mo pa wate yo yenso ya da se wo number 45 0345 ni twato odi amba wo chese asem ne de beba wo akura me chiachia mo na OTEC FM nyankopon nhira mo nyina masa wudu obantema eno wo chese akura ya Krobea Asante another blessed day Asante man you very proud of you na honorable Kwame Asamoah Boateng DC chiane mame okay asabi yo na Asante
Is because song what song I don't see your song, so talk your song to me and I will okay enti asam no ni nyina eno no okay abwaje wa heba clinic fo enche na mebia homa na tuma mma babi mebie na ensamu atodwa enrade eto aso nei ensam na bia no ohie o ya pufunu na hyekunani ba no oba no ya po ahye no se mutie de ekoyi a krache ne ye mfom so abusua no anasa yere no de na enkoso oba ne mfaka no ena de asie wa akorabo okurum akrache a na konfo no o hwa ya jirigogo light trick bi ena konfo no o try so bi pre mo bebam na mo de badwe nkyira ba ho ena aboaje wa heba clinic na eboa yen ama yetumi abie phone lines no aboaje wa asemu a woka eye tie wo se wo de bra na ba bia yade akwa akohye ewo nipadua ni mu a etete wo no yente de temfama wo yen ye wo mfidie oba a wontumi ngo hepatitis yade hawo prostate mu hawo ana waye mre wo mpam fibroid hawo hypertension ana enam yade yen yadwuma ayeye no yade ho adwuma na yeye bra sokore mampo asabi ye be Pentecost junction ho Pentecost wasoro ne ye ben no wo de bra ho wo behu yen ye number eye 0277 765696 abwaje wa fo number no and a future life smart food for one year share that tena say ye ne ye animdifo a wono mo akwadare wa ben na wa ye hwehwemu ahunu say ewiase say wunya the kind of nutrition in your body etumi bua sustain you ho ye den obi wo hwa ye anu say yade bombasa abasa enyo aduane we ye uniquely manufactured and made aduane we no future life smart food no ya sheda ye no kwansoro nkokwaso se wudi na se wo immune system ne wo fom a e boost no e ma ho ye den enti yade ntumi mo basa da aduane we ya busuan nkyemfa wudi e me wo no na eyi yade free wo nipadua ne mu anyi wa homeka wate momra na ya Bolivia enterprise for ya kofa bo me munsu mu die nie momra so for line alignment yani multi home no ne die animhwe fra yen was 0242878090 and 0246010150 na Charistic Ventures so it is Zahara Mr. and Zahara G capsules aba edura emano memanom we namu yade tete wone hawo no Zahara Mr. and Zahara G capsules and ebeboa ehwo awudwie enso anini agye wo ba so be ma so aboso ontahwe fa hono snefa ni nyina beko Zahara man capsules be ma onso wagina so memam what ya see baby oton obi akode operon sabeka 0246348334 eye ye number adehye akra ye biatum menko akra banko 0243 0244 211 772 kai mese me kwa akoye yibi miam ko gina container no na miam number kura na mura selfie do be pressure kai 0244211772 afa 0322020356 and 032220004448 madwa akra Nadia wa lodu credit nintia tem. Mami ntio free race course. Mami ntio. Mami kan se mintia Asem Beba Dabi family ko nyina na mintia safe nyina. Na akra enra mami a wono se ne ba emu no nti wakwu a onfa no ho ana se otimi trans ejidi mi na ono pesa ne ma no ena ekọ Chetika no ekodi patani funu no me bisase so enti se nkwa no mususa anata nkwa no munye dwuma ye kwai be no mbefa so me kwabo chetika na tse funu aya sentebe akara me kam say boy why empa bo no se bia begum mate ya beba ho why badwa be ba cho udi de say na akasa free he pepa show and teacher me kasa free nka okay enkarie mamintio nana ma vina do na mi no se for se wo fufunu no ama asina enche yi on fa ne ba no bani nti
Okay. Yate, yada say, why? Me pacho di de say na kasa free hen. Okay, Louis Mamintio. Malam no na me pese o hu che onim na djuma o ya o mpe be do ntna na za no ahwe ya obewu kwa de pese me ka tsena. Okay, Mate, Louis yada say. Me pacho wa wujina how di de say na kasa free hen. Hello. Ujina so ya fra say na kasa free hen. Onfa monfa ni pa afro ewo ho emfa emame you know o haja ke line sa ya na wo hadwen o mesro o frɛ untumi nkasa o de ekɔ no obi mra me pa cho odi de sɛ na kasa free he o kasa free he kwasi mame nti o kwasi to mama na ne bana ye ne bonen me aso mi nti bi da edna me ko me wa me ile na me ba mi ti bi o go so kwazo mama no va ne bana nche na onko ji folo nsi so de afem cha na fa nche utwa ka tra maria na anyi na bia yesre ba na. Okay, Mate ya da won so ase no adwen kire why me ba cha wa wujina how din de say na kasa free hen Ye frɛ me kana wu me free ko me. Okay, mami ti o kana wu I said, for the young will be there. Come in the badia, Grona said, and Takwa. I don't kind of banner man and Druka say, Nankamino, and you can say, my name, yes, sir. Why for the Busabi? It's for. It's them for. Bunu Mokasa anymore, so Boo Wakasa anymore, 90 Name me a greasy nibat. Yeah, can I say? What can my on the badia when I said that or so grusi for muna mubusa be no na wu bu nam si bu no grusi kasemu kukra da buru so square babu kabadu ka kubu fkeyiku Asem Beba Dabi yo mate yes ya da se wate ya da se pa me wantumi anyina so wa ha enti ma memfa wow ebe no Krobea sa de kotoko kan de no obi so wone de a ono so ka wo wa de ono so kan de she enye ize grusi so kan de wate okay me ba cho udi de say na ka se free hen Moses Mukase free jaso mami nti Moses mami le ya shana on fa na ba na bonnet no ko yifuru no na abushana ne irenum abushana mbwana no mu kusie na me ko I can't say malam no. Kakakra titia. Me pa cho mama no kokunu ho anko wa wu kwese wu. Bible say my infant to ho ba mani yo. Entino. Mate yo. Mate ya da se. Mama mfa wu ntwato. Udin de say na aka se free hen. Good afternoon, Pastor. Me ka se free anava. Meet you. Nana me pato mo si for that year. Mbogo to rebelli ka define you. And also try say. Me pato mo si for say bio e to fa won gani koli kaji se. Mo si for ne busa abe no. Me pato enadi obi abebu ni be o. Okay. Mbogo to rebelli kali. Busa abe ni biem. Mbogo to rebelli kali. Okay, Mate. Be me try ya mintumi mu. Sani net ya no. Ezi akasa na esa me try ya do misusu different no. Right. Yam fa frefo bi abio. Na mama yam fa dwumadie no. Emra na bi ya da yaboafo ene adofo nyina ase se wonom eta yachi. Anya asem ketwa na ene yaba besomoy ya di dwumadie no esi ena ohwe nisia esi no a ebia messages ya ba ya no wo ya ntumi ankan wo de ana de ache na ya Krobea Asante bibi ni ofe so ma asefo wojedu brefo ni Mr Body nom wonum nyina wa ha na ye nyina nso ne aka bom ya Asem Beba Dabi dwumadie da ne da no
yɛnso yɛtie wo paa wa ha ɛnyɛ asɛm ketewa nyankopɔn hyira mo ɛne daa mo nso adesua ne adekyerɛ nso nsɛm a moka kyerɛ yɛn no yɛde gye paa ɛna kwabena gya ko ɔmanso abɔdɔm ɛne wɔkyerɛ sɛ ɔman Ghana akora 2020 nneɛma bi kɔ so nanso nyankopɔn ne yɛn hwɛfo okay kwadwo pɔn ɔse akora yɛ Krobea Asante my boss today is another day na mama ya Filipa ma kyerɛ yɛn nsɛm mu nyankopɔn nso nhyira mo yɛda mu nyinaa nso ase medin de Krobea nana Yaw Asante ɔgye amanie apɛsɛmaka na nanie na wote nana mpɔfo berema wote ne nka ɔba ade akyia me ɔno nso wote ne nka ɛnda Jataba apɔsɔ ɛna afei Grace Boaten buzu wɔno ta akyire ɛma yɛde dwumadie no hyehyɛ ne kamam yɛde ba bɛsomoe na nyankopɔn hyira mo a mowɔ Lebanon Mavis nom ne wɔne aka mutie yɛn firi amahodoɔ so ɛnyɛ Ghana ha no mu nyinaa yɛkyeakyea mo yɛwɔ nyamesom ɛne yɛwɔ nyamesom pa wo emu deɛ wɔ hen ɛna wosom yɛsɔre so ama dwabrem aba abɛtoa so ma wafidie ne na ha ya nyankopɔn